apemu ekopem no wotwe no o kire se ase ewie mu onwunu kakra ewie no bekoso aye nwunu saa afi efree no nkunu nondu ede ekro no awia ne beyi ne ti awia ne yi ne ti ebebo a no be den kama afi efree premtobre donko no mienu ho no mo de kɔ no ensu no besan ahyase se esisi ntra se bemunemu na ɛwɔ mmea ya hodo bebree free ɛyɛ no mienu ankasa kra proper yade ensu no behyase se emunemu na kakra na enwumre free no nine no num ɛhɔ no mo de kɔ no o kyerɛ sɛ mmea ya hodo bie no ɛbɛyɛ sɛ de petepete kakra no mmea ya hodo bie nso de nya de a ensu no ɛbɛtɔ ɛwɔ hɔ ɛnomo wadaroma ewie mbɔbrɛnsɛm se ne besia kɔ ne demo no we ni free atran kasiem Ghana Meteorological Agency no amde aba ya bɔ akyiri ɛde amawo hyɛne nso na hwɛ kwan abefa so a obɛtoto niema ma me mo ache na me mo akɔ aba emfa mra show ni so Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache ɛde ba Ahenkan 93.3 FM Afe wadaroma yenko asemo a obofo ne de baaye na wotwe mu nyina ye bedi hu nkomo de ama obofo na asemo de baaye o sese wokɔ a ene memma nkunkosua saa asemi na mse asemben o se ma kwotwe won adwen fasi asori a wo mokro no se ye mosque babibia wuhunu ho abotae ne se wokɔ akosum onyankopɔn anyhow a wo frɛ no se wo frɛ no onyankopɔn se wo frɛ no Allah se wo frɛ no mawu se wo frɛ no edin bi a wo de frɛ no no o se menkan kyerɛ wo se adwuma bi wo hɔ a ɛwɔ se asɔre no ɛyɛ ɛni nti wokɔ a kɔtwe asɔre ne mpanimfo na adwene si so se the main responsibility of the church is to train its members asudie kɛseɛ ne adwuma kɛseɛ a ɛwɔ se asɔre no ɛyɛ ɛne sɛ wɔn etete wɔn members no asomfoɔ no ɛwɔ asɔre hɔ no asudie kɛseɛ no so wɔn bɛtete wɔn asudie kɛseɛ no nyɛ sɛ yɛkɔbɔ afɔreɛ asudie no kɛseɛ nyɛ sɛ yɛgyegye sika yɛde towei that is not the main or the primary responsibility of the church asɔre no wɔn asudie kɛseɛ wɔn asɛdeɛ kɛseɛ ɛne sɛ ɔbɛtete wɔn members no nti ɔse sɛ wokɔ a ɛne wɔn nkosua ɛne wɔn nkɔkyɛ the main responsibility of the church is to train its members ɛne nti obi akɔwa sorry 20 years nie 50 years nie sɛ ɔyɛ Methodist ni na him kura wontimi nto bi a there is a big question mark ɛwɔ asɔre no mpanyimfoɔ ɛne wɔ nipa no ɔno nso so kɔ asɔre no ho question mark kɛseɛ pa okɔ asɔre te sɛ CAC okɔ a yɛwɔ church anthem Yehowa wɔ na sorry fie kron woyɛ CAC ni na wontimi nto saa anyim wɔ ebi onso so ode hoahoa ho sɛ me asɔre no yɛwɔ mi tumu a baabi a wokɔ asɔre no o branch hɔ no o local hɔ no adwuma kɛseɛ wɔ asɔre mpanimfoɔ ne ho because ayo ma sɛdeɛ sɛ Yehowa wɔ na asɔre fie na ɛno ne the church anthem a ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛkyerɛ eduru bere bi anya preaching no sometimes yɛbɛtumi de ɛyɛ sɛ kra de yɛfrɛ no white board yɛbɛtumi de white board no
ɛde aba abɛsi hɔ na saa yeho saa deɛ no nko adeɛ Pentecost for me tom so anam sorry sa asɔre no nwum bi aba ye mpirichi ye nya hwe ye bɛkyerɛ members no kɔpem bra ɔmo behu no to. The main responsibility of the church is not to take money from the members. Ye bɛbɔ afɔre ye twa to ye tiri so local way ya so ɔmo mfa 50,000 emra ɛno nko a na da ye tirim no, but we have to think about the progress of the members of the church and how they will be able to be conformed to the church, the teachings and the principles of the church. And sorry nin no e wo se yetimi kire ye church members no na omutumi hunu ni nyina ebe ye onwanwa se obi kwa asori a ne sofo ne elder kra wonim ne din ebe ye onwanwa enti abribia onyankopon de asem bi sei beba no na opeso one na safo kasa sede na no onam eye Paul so na woni Efeso asafo ne kasa ye oni Philippians fo no kasa ye woni nsori ahodo bebre no kasa ye no megiri se enne anapai na wotwe onyankopon pese woni yen asafo anase na safo wo mayi mu enso so ekasa onyankopon pese woni Pentecost fo kasa onyankopon pese woni Presby fo kasa onyankopon pese woni CAC fo kasa onyankopon pese woni Roman fo ekasa onyankopon pese woni Good Shepherd fo kasa onyankopon pese oni King of Grace asafo ekasa enu nti na anapai na awotwe ode saa asemi aba ose koka kire wo mo se asore no wo mo adwuma kese pa ene se wo mo betete enipa me de won abre wo mo no eno ne wo mo main responsibility wo mo primary responsibility ene so wo mo betreni wo mo betete wo amaso onipa ni pia wo hwe nani mo atum ka se wei oye basreni wei oye Methodist ni wei oye Roman ni wei oye Pentecost ni wei oye CAC ni en sorry doso mo fa nche me se me ntumi mo bon sorry ni nyina kakra bi a metumi abo no ene mabo nti ma mo asori ane no nche se won ka ho bi pa nti asori bi a wokọ no anope ye ne mo kasa ye ne mo mpanimfo kasa o say the main responsibility of the church is to train its members. Asafo no wo mo adwuma kese pa ene se wo mo ebetete enipa eba ho ebe ne wom esom ene de ya ma se ye ba be kasa bebre ene no iba ye no ye ba se ye ba na ya be paw asem ne ho ntoma na ye nyina ya siesie ye ho e de ama na awotwe ni ehunu se ampa na awotwe nso onyankopon woni yen ewubika na awotwe onyankopon owon sempa e de mayen ene nti yen sebre no mepase ye betumirika pa na yabie yen Bible no e de akọ Ephesians chapter 4 verse 11 ye kenkan from the 11 no e de akosi 13 Ephesians se eno no mo kan no twi se Efeso no Ephesians chapter 4 verse 11 ye kind from the 11 no eri akwa kusi 13 edu baako eri kusi edu miensa se mitwi timi ba de ameka atwi no mitwi ya amanso de ana makan borofo no ne de koye anim enti ose na wama ebinom aye asomafo ebinom adifo asore na onyankopon ne wo mo kasa no. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Na wama ebinom aye asomafo, ebinom adifo, ebinom asempakafo, ebinom ahwefo ne akyerɛkyerɛfo. Ahwefo ene akyerɛkyerɛfo. Ɛninti se yekɔ asɔre hɔ no mo a yɛwɔ asomafo wɔ hɔ, yɛwɔ adifo wɔ hɔ. Ye won sempakafo wo ho ebinom nso ya ahwefo asofo ene ebinom nso eye akyerɛkyerɛfo ene nti se mi wura asondan mu hono mo a God has equipped his church with all these qualities and callings eye for a certain reason edientia ye wo sofo wa asɔre ho no enye se sebe sofo no an wonim kasa
ene onyankopon ayi no onyame ayi no e de ama botaye bi nti ose na wama ebinom enti se ye bowura Pentecost asondem ho a ye bowura CAC asondem ho a ye bowura Root of Christ asondem ho a ye bowura Good Shepherd ho a ye bowura King of Grace ho a ye bowura Roman ni Methodist ni Presby ho a baabi a wokọ wa sorry bia ose se ye bowura ho no mo a wama ebinom aye asomafo ebinom aye adiyifo ebinom aye asempakafo ebinom aye ahwefo ebinom aye akyerɛkyerɛfo enye ntosi ne yebeton ne ho enye jene ne yebeton ne ho wa ama weenum ama meye saa nkrofo yi si wo mbra meka nkyerɛ nse wo mo ne ewiase nyina han no se ne asofo bi ahyase ne dam no wo mo bɛbɔ mene agenkwa no mene hwan ne mene hwan na antikristo su ne ban no mo da na die no omo ansese omo adwen omo bɛbɔ dam asofo bi wo Ghana ha omo ansese omo adwen omo bɛbɔ dam edam omo bɛpa omo ho ntoma wa modam nso a Nyankopɔn bɛbɔ na hwe hɔ na ɔde ne ho humfidi yɛto wɔn so sɛ de ɔyɛ so no asofo no amahyɛ ase mo mama batiri so no obi so ɔno ne the prince of hwan omo odam edam na omo bɛbɔ we will come to them enti Onyankopɔn sofo a wɔyɛ wo no wanya wo sofo sɛ come and lord over the people that he has given to you enipa na ɔde wɔn ama wo no wankasa bra bɛdi wɔn so hene bɛyɛ wɔn so wura bi onyame ma binom yɛ asɔfo adifo akyerɛkyerɛfo asomafo nsɛmpankafo sɛdeɛ bɛyɛ a wɔn nyinaa they will come together and work for the perfection of the kingdom of God. Listen, Ephesians 9 yɛda so ɛkenkan yɛde si a na afei ama kwan ma sports no aba bɛtoa so de ama wo. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. And inti se wo ye pastor na wo sorry tia adie dwumadie na wo kase tia onyame bubefu sanse ye onyankopon na ma binom ye den eye asomafo apostles ayi onyankopon na ma binom ye adiyifo a wo muhunu ensunsum mu nneoma na wo mo aka ebinom nso ye asempakafo ebinom ye ahwefo na ebinom nso ye akyerɛkyerɛfo ayi onyankopon na ye ne saa obia ni lemu oye odifu adi ulemu oye sempakani adi ulemu oye ohwefo adi ulemu oye okyerɛkyerɛfo adi ulemu onso oye osomafo a di ulemu obia ni lemu na yenim nyansa nkyɛn nyankopɔn yenim nyansa nkyɛn nyankopɔn but ene den na ekoso instead say asɔre na dwuma ne se obetete asafo no ama asafo no members na te ase se ye wonkrofo ni bi won mo ye ahwefo ye wonkrofo ni bi won mo ye asomafo ye obi ni mo ye we adwuma ni we te se wutie din no kra no a obia sede obia adwuma a wo so ye eka ni din ho nti ye se ye wo asomafo ne ntena faako wo mu biebie nsɔre asomafo no kɔ ha ya soma no wa ha okoye adwuma wo ho no ani asan soma no no akoye adwuma wo ha ni asan soma no no akoye adwuma wo ha ni asan soma no listen odiifo nso niema wodo a ekɔ susunsum fam no onyame da na di de kyerɛ na ɔde ho akwankyerɛ de aba yesi obi nso yɛ ɔhwɛfoɔ no sɛ yakɔ boaboa nkrɔfoɔ ni nyinaa no de aba no ne de ne se ɔbɛhwɛ wɔn so a ebi anyira ɛne ɛwɔ kyerɛkyerɛfoɔ a wɔde wɔn aba no na wɔn nyinaa ka bom na wɔn akyerɛkyerɛ ɛkwan no ne yɛ ɛne ne yɛnyɛ but ɛne yɛmi sɛ ɛho sɛ ɛkwan bɛyɛ ne kyerɛkyerɛ church members no ɔse na watoto ahotewfoɔ yie ama ɔsom adwuma no for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Na watoto ahotewfoɔ yie ama ɔsom adwuma no ama Kristo nipadua no sie akoso. So it is the responsibility of all these people that have been called by God to come together and work together. But another ni ehunu odifo ohye nkomo a na osofo kasa di tia evangelist ono nso ne de ne so obekyerɛkyerɛ no na ono nso okasa di tia sempakani ono nso okasa di tia asa asɔre na da ne competition ye attack ye ho asonda mu ho no ye attack ye ho odifo obekasa osofo gye mic na o se we enko ba bia
ɔkyerɛkyerɛ ni nso bɛgye mic na no nso akɔndɛm ɔsɔfo ani wei nyinaa nti confusion si asɔndɛm hɔ but that is not the main reason a onyankopɔn ma ibinom yɛ asomfoɔ ɔma ebinom yɛ asomafoɔ ɔma ebinom yɛ ahwɛfoɔ akyerɛkyerɛfoɔ adiifoɔ ɛne wɔn a ɛkeka ho botae ne nyinaa ne sɛ ɔse na watoto ahotewfoɔ yie enti wayɛ wei no mu nyinaa for the perfecting of the saints for the work of the ministry onyame adwuma ninti onyame som adwuma ɔse ama ɔsom adwuma but ɛnɛdeɛ ne yɛhunu asɔfoɔ mpɛ som adiifoɔ mpɛ som ɔpɛ sɛ members ni mu na ɛba bɛsom wɔn mo but adwuma no a ɔyɛ no ɔse ɛyɛ ɔsom adwuma onyankopɔn yiyi wɔn mo so ɔmo mmara mɛyɛ den ɔmo mmara mɛsom members no but ɛnɛ ɔsɔfoɔ bi bɔ mpaeɛ ama wo a ɔse wantua 2 million 3 million 4 million wabɔ mpaeɛ de agu pure water so 3 4 5 wabɔ mpaeɛ de agu ɔse yɛfrɛ no yesu mogya nkwase asɛm nko a na ɔmo de te Ghana ha ɛna mpanimfoɔ no ɛwɔ ɔman mu a wɔse yɛ regulating nkurɔfoɔ bɔ binom mmaa no yɛgya wɔn mo ɛna ɔmo di nsɛmhunu de gu ɔman anim ɛna ɔmo twe nkurɔfoɔ gyidie nkyerɛkyerɛ a ɔde ma no no so ɔmfa ne ho nto yesu mogya so na wo yesu ni yeku no gyina benkum ana na gyina nifa yesu sɛ ni mogya yɛ blue sɛ yɛ white wo asɛm na mekan wo akɔgyegye nkrɔfoɔ nneɛma de abetetare usifu anim no wo asɛm na mekan ɛdam ɛna ahyɛ ase yɛ adwuma no. The work of the church is to train the people to be independent. Omo nkyerɛkyerɛ wɔn mo na wɔn ankasa nde wɔn ho ebire mu yɛ den ba a ɛwɔ sɛ asɔre tumi kyerɛkyerɛ members no ɔmo empower wɔn ɔmo equip wɔn mo ɛmo gyina wɔn nan so na ɔbɔ mpaeɛ ɛnwa so wɔde wɔn ho ɛne wɔn werɛ ɛkɔ sɛ Yesu mogya sticker ɛbana ɛho ahwan emu ne nyinaa no ɛyɛ anti-Christo su ɛne ne ban ɛne wɔn da na di wei ne nokora no a ɛwɔ so ɔmo ka de kyerɛ mo wɔn asɔndan mu ɔmo nka ɛni ti ni Nyankopɔn de nam yɛn so a yɛ kama mansan nyinaa te sɛ asɔre na dwuma kɛse ɛne sɛ ɔbɛtete members ya ɛwɔ hɔ ama wɔn nso so ɔmo awie mu di ma me nkenkan fancy na afei yɛma sports for ne kwan ɔse for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Verse 13. Ɔse wɔn mo bɛyɛ wei ni mu nyinaa akoduru sɛ yɛn nyinaa bɛduru Onyankopɔn ba no ho gyidie ne ne nhunumu bi akoyɛ emu. Till we all come in the unity. Ɛwɔ so ɔsɔfoɔ no kyerɛkyerɛ ɔma aba bɛte asɛm no ase. So there will be a time ɔsɔfoɔ no kyerɛkyerɛ wa about gyidie ɛne nti Onyankopɔn ɛnam ne so no de message bi de ba na ɔka sɛ mesi gyidi sɛ yare a wo yare ho bɛtɔ wo a ɔsɔfoɔ no anya abotra kyerɛkyerɛ sɛ ɛyɛ gyidie ne ma nipa timi paa mu ka na wanya nkwagyeɛ ɛne nti ɔsɔfoɔ no kyerɛkyerɛ na ma adi ne tirim dɛm sɛ ne mutumi kyekyere adwene bi de to members ne tirim sɛ so owu a ɔmfa Yesu mogya ne ho bɛtɔ no no mo nkyekyere saa adwene ne nto ne tirim sɛ Yesu no ɔnte mogya bi mu, Yesu no ɔnte adeɛ bi mu, Yesu no ɔte nipa mu. Se wunya gyidie na ade a wonam mu bia wobɔ ne din a ensenkyerɛne besi wei nim teteyɛ wɔ sɛ mode ma wɔ mo. Till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God. Enti nimdeɛ ɛfa Onyankopɔn ho no asɔfoɔ ne bebree no ade asie because ɔma hunu sɛ opaw saa nimdeɛ no so de kyerɛ wo a wanhwɛ yi a often ni bi wɔ hɔ no mo a ɛyɛ unnecessary demands ɛna wɔn de ba ɛna Onyankopɔn sɛ nyɛ sɛ wɔboa Nyankopɔn no akyataare bɛn no agyina benkum ana no agyina nifa ɔno ankasa. You know what, asɔfoɔ ne bebree no ade wei no mo ahinta mo sɛne ɛbɛyɛ a wɔn bɛkɔ so a adi mu dɛm. But we have come to expose the truth to the world. The main responsibility of the church is to train the members to become aware of the knowledge of God. Enti odiifoɔ no onyame de ma no wanfa ma ɔsɛ fa bebu nkrɔfoɔ fa so. Wanfa ma ɔsɛ fa behunahuna nkrɔfoɔ. Ɛnɛ nso asɔfoɔ no bebere hunahuna. Oya medome wo hwɛ ne ɔkyerɛ. Oya meyɛ wo se wɔno no na dom wo hɛ ɔde kɔdome obi.
Oya medome oya memo wa bre ba Yesu ne ban no aya na mo demonstrate wa Sunday mo no eno na wo de be dome me amete ha yi wo yare asofo ni bebre no edi mawu no kure no wonka adwuma ne poten ne say or say till we all come in the unity of faith. E wo se nyina gidie e wo nyame mu no e ba be wie peyo e kabom enti wo de aba na me de aba na nyina ya kabom na ye de ye adwuma no akoduru say ye nyina beduru onyankopon ba no ho gidie ne nhunu mu bi akoye mu eno ni onyankopon asem wa ye ka kire wa no pay and of the knowledge of the Son of God, the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. We any adwuma was so no ye. E say wo sofo na ne wa Sunday mo ho ne adwuma kese ya was wo ye ni. So obekire wo amwenye gidie wa brabom obekire wo ne wamwenye nimde e de afa onyankopon ne ba Yesu Kristo ho. Till we all come in the unity of faith and of the knowledge. Asofo ne nka ha no. The knowledge of the Son of God. Because say uba behunu the knowledge of the Son of God ube hunu say he liveth in you, and the Bible says for the one that is in us is greater than that is in the world. Nania otiye muno osusene nia ewo wiase eniema be ne wo wiase ye kom eniema be ne wo wiase enimguase eniema be ne wo wiase esujadie eniema be ne wo wiase yare eniema be ne wo wiase eyeka eniema be ne wo wiase saa niema nyina no se osofo no kyerɛkyerɛ wo a ubeba benya gidie ese nia otiwu mu no oso sene nia owo wiase onyame asɛm yɛ tia sɛ ɔse na moma ye mo nipa sɛ yensu ene yemban ene yenseso ene nti se onyankopon betumi akomande ama ohia dwane ama poasoroche atemudin ama saa niema enkoyie ni nyina dwane a ene Bible no mama tiase so osofo ne kyerɛkyerɛ me a I will become aware of the knowledge of the Son of God ama matiase se nia otemi mu no osusini wiase. For the Bible says as many as believed him he gave them power to become sons of God. Na omo ji ni di ye no dodo a o ji ni di ye no oma won tumi e mo ba be ye onyankopon ba. And if I have the knowledge of the Son of God, mehunu said now I don't belong to the family of Ediana, but I belong to the family of heavens. And Christ in me is the hope of glory. All these things, they don't want to teach you. Because they know, say, omo chire na oba be hunu beti ase a eduru ba bia saa de no omo se omo frɛ no Yesu mogya no wankasa nso betimi asansuo na wabɔ mpa ya agusu asere Nyankopɔn ama ne tumi abetenam se oye ne saa ono no de no a ɔtɔn 5 million ne 3 million no abɔ kagu into one kyerɛ wo. But we have come to expose the truth to you. Asɔre na sɛdeɛ kɛseɛ nso ɔbɛkyerɛkyerɛ members no mpaebɔ. Etɔre bia yɛkɔ asɔre a ɛnyɛ preaching. Etɔre bia yɛkɔ asɔre a ɔsɛ ɔsɔfoɔ no anasa asafo mpanimfoɔ no ebi bɛgyina yɛnim na ɔmo kyerɛ yɛn sɛdeɛ yɛbɔ mpaeɛ. Kristo kyerɛ asuafoɔ no sɛdeɛ yɛbɔ mpaeɛ. Asɔfoɔ dodoɔ sɛn na ɛkyerɛ members no sɛdeɛ yɛbɔ mpaeɛ. Ne dia ansa odi eto dia dia afrɛ me number ni 0244 wo ka ne saa kra sen ka ye de 0244 wo modam wo bobɔ number na san de alphabet ne namu 0244 krono ayom sɛ tam tie dia ho mo ka kyerɛ asafo no kure na ɛkasa no kure kasa de akyerɛ ɔman no ne asafo no sani Paul kasa kyerɛ Efesofoɔ no enu bi na no payi onyankopɔn nam yɛn so a yɛ ne asafo ne kasa sɛ asɔre no wɔn mo adwuma kɛseɛ ne sɛ ɔmo bɛkyerɛkyerɛ wɔn mo bɛtenetene wɔn mo bɛma members no abɛhunu onyankopɔn ne ho nimdeɛ
na wɔn nso so ade wɔn ho. God of Almighty no a yɛn nyinaa yɛdi n'akyi no ɔde nimdeɛ de maa ne ba no ɛma eduru baabi no Yesu Kristo kyerɛ wɔn sɛdeɛ ɛbɔ mpaeɛ meboa wo sɛ meboa ɛni Bible nim ɔsɛ na Yesu Kristo ka kyerɛ wɔn sɛ mo bɔ mpaeɛ a momɔ ne sei ɔsɔfo wo members no akyerɛ sɛ ne ɛbɔ mpaeɛ ana wo de fire bonituo pay kuno ɛno ana wo kyerɛ wɔn ana na ɔsi Yesu kyerɛ wɔn sɛdeɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ɔsi yɛn agya wo soro udin ho nte wahenie mmra nea wo pɛ na ɛnyɛ wasase so sɛnea woyɛ wɔ soro ma yɛ daadaa aduane ne fa yɛ aka kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛn nso so yɛde kyɛ wɔn a wɔde yɛn aka ɛma yɛn nkɔ nsohem yɛn firi bɔne mu sansa wo na ɔsoro ahenie emu ahoɔden emu anuonyam ɛyɛ wo dea hwan na kyerɛ saa mpaebɔ no hwan ya ɔsɔfoɔ unzi w'anim ugu ase ba wasɛdeɛ ne sɛ wobɛtete wo members no tete wɔn tete members no ɛwɔ sɛ wotumi tete members no ama member no otumi duru a point bi a ɔmfa phone kura amfrɛ no but ɛwɔ so ɔno ankasa wohunu sɛ ɛyɛ n'adwuma ɛyɛ n'asɛdeɛ so ɔbɛba asɔre nhyia mu mo ntete wɔn mo a mo korɔkorɔ wɔn mo nyɛn wɔn no ɛno nti ɛna ama ɛnɛ members no wa ama asɔre a ɔtwɛn so ɔsɔfo bɛfa phone afrɛ no ɔsɔfo amfa phone afrɛ na wonsi hɔ bi mu because mo nyɛn wɔn mo ntete wɔn because mo ka no kra ne kyerɛ wɔn mo bɛkɔ mo Yesu mogya ne bɛyɛ mo ka mo ka no kra kyerɛ wɔn a mo sticker no a ma yɛgu wɔn ne bɛyɛ mo ka mo ka no kra kyerɛ wɔn a books na ma kyerɛkyerɛ no ɛna asɔfoɔ no unya ka ɔsɔfoɔ yɛ ɔmfiri nyame ne yɛde ani yɛ nyinaa yɛde ani akɔ ɔmo ɛka twi no nanso ɔmo ɛka brɔfo in the name of the Lord and I see ɔboa ɔde brɔfo no ɛbɔ korɔ no ɔno no wɔntɔn Yesu mogya ɛne nti yɛka n'ani agye but kɔhwɛ books a wakyerɛw a wɔtɔn yɛbɔ baako boa kyerɛ wɔ ayɛ mbɛhyɛ wo ɔsɔfoɔ tumi pirikyi ne yɛtwa gu apaawa so na ɔtɔn CD preaching no ɔtɔn onyame asɛm de yɛtɔn yi ɔtɔn preaching no anka tema members no sɛ members yi preaching no ɔsɔfoɔ wahyɛ de twa gu apaawa so obi amra bɛgye bi ebi gu pen drive so ebi gu CD so monko tie sɛ ne yɛ sika kra ne yɛpɛ ne yɛtumi de atɔ pen drives ne bebre a yɛmɛkyerɛ mu nkyerɛ mo sɛ sɛne yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atɔ pen drives ne nti ɛnɛ obi amfa 11 CD mmra pen drive ne deɛ sɛ wamfa nkyɛ kwa nti wo kwa obɛkɔtɔ yɛnka no korɛ wɔ nyame ɛsom ne mu ɛfa nkyerɛ members no yɛntete wɔ mo yɛsɛdeɛ no awurade ntina ne mu nkyerɛ yɛn ɔnka yɛn ho na awɔtwe yɛwɔ bi ka yɛwɔ bi kyerɛ kasafidie yi so ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ofori amanfo o kwa asɔre no ɔsɔfoɔ no asɔre no ne dia onimu a ne yɛmɔ mpaeɛ heba fɔ mu gya hɔ asɔre a one day yɛntumi nka nkyɛm sɛ ɛnɛ mom yɛntena ase ɛnɛ saa ɛna Paul kan sei ɛna Peter kan sei mom yɛmfa no nyinaa nsi ha ɛdeɛ ba asɛm ne yɛamanu yɛka ɛdeɛ asɛm na kwadwoma nsɛn ka yɛmfa ɛno mfa ntu yɛn ho fo yɛmfa ntete yɛn ho yɛmfa ntire ni yɛn ho ɛnɛ ba yɛaba yi yɛbɛsua sɛdeɛ yɛyɛ opening prayer enti si yɛdɔɔso kora na yɛbɛkyekyɛ yɛn ho yɛn mu ho na yɛnto dikin wohwɛ kuo wei so dikiness nso hwɛ kuo wei so yɛkyerɛ mo sɛdeɛ yɛyɛ opening prayer yɛkyerɛ mo sɛdeɛ yɛbɔ mpaeɛ yɛkyerɛ mo mpaeɛ no kora ne ɔmu ahodoɔ bebree worship no kora ɔmu ahodoɔ bebree ɛnɛ wofrɛ obi so ɔmra mɛyɛ worship a ɔto worship song na yɛda wase afei no wasan kɔma nnwom bi so sɛ yɛdi wudi ako a ako bɛyɛ na wodi obi die wenum nyinaa yɛ nteteɛ ne nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ sɛ church no mpanyimfoɔ no ɛhwɛ no ɔmo yɛ but ɛna ɔmo nyinaa bɔ mimfi taduku no ɔmo tete ason dem hɔ na politics ɛna ɔmo de asɔre ne yɛ nhwehwɛ wanimu ɛne onyame honhom adwane afiri yɛn nsɔre mu adwaman efiri soro hɔ ɔsɔfoɔ mpanyimfoɔ ɔmo nyinaa adwaman ayɛ ɔmo sɛ pata ɛne yɛde adane dwadie yɛtɔn gye na ɛtɔn mako tɔn tos ɛtɔn Yesu mogya ɛno kora de yɛmɛsi yɛmɛtan saa Yesu mogya no ankrɔfoɔ no so ɔmo tɔn no Yesu no ogyina benkum anaasɛ ogyina nifa ka kyerɛ church members no because of say wode nimdeɛ ɛfa Nyankopɔn ho asie wɔ mu nti ɛne watimi na me busuani bi na nka brɛbrɛ me tifie no aba asɛm yɛ ɔso akɔtɔ Yesu mogya
Joe mache Obi me jo so bibi aboko de bibi fine na won so ya me adom moja ne hwigo cover na mafo timito wa mo yare well na so ye nimdie o Bible say nimdie a me man ninti moja na hwigo esa asase kura ntimi anso asase antimi kura nyina what utimi kita na wo sa osofo no onu di wani so oye Yesu moja na ogina binkuma na ogina nifa what utimi kita asase kura ntimi kita na die be kura asem ni utimi kita na ba ku bia me hu ye so osofo na koto China for do yi Chinese do ni bi ai ene wadi asi ason dem ho ene wo so abompa yagu so na church member bi obewuram apie no ye okoni nkonim diem okoni ye diem okona wadiem na ansa na obewuram nso no obegba foriye nti wode offering bowl no asi ano ho nti wodi tumu na wawuram wodi more than this guy just can send yako na dia ba semre yakoso yi wodi sika no tuma no wawura epono no no na koto no na de awuram so person de tipo ni sika won ti ma me wura cha de tipo ni sika no be wura freeze ako ebu za ko za so handu no ma bie na ebu na epono no kura no se wuram anu ko nkwa gem no emrante akentena wam ni kura mu o o san kita po me pa cha ai Dezen ko fo na adwea ka kitikiti am said ya aka ye de omo tumi ba o manum de aduane hyem omo nyansan o de aka no ni nyina ye e ka sen say mami ya ye ko chichi nyam obi asore still na manfo ko oda so ni nanam mu njene erade hu ye mobo obobo fori amanfo Joshua Kwabena ejenim obobo fori amanfo Joshua Kwabena ejenim 3rd August we too much 3rd August ye call Batabi do sina manfo are ready for Batabi him for no frame me but somebody we come out and I'm frame me so opani yensa ka na mo be ye wa ha ne say ai o say ehim for yes ya ahenkan say Ahenkan FM ye twem okay yensu ye boboy ho ahia yensu ye boboy ho ahia ye be wi so ewurade nya Batabi honum be de so before ye ba unsa Ahenkan no ye mpepere ye ho dabi tu unsa nkrofo ye kikikiki ye din ye hwede ye koso na ye tu anamon ba ko a na ba be ye talk of the town yes sana akwa ye se usida no won so na so ati ase pia eti we ye koso ya sense srochi bonkrofo ebu fa ye ti ba bi ne hwe din ya wotre ozo fu chira bosom o se etisi wo so a ye de obebre me yeah, ti ba bi ne hwe so pani due matemante e de hwe de ye koso a but etisi wo so a ye de obebre ye de obeba eti yankopɔ ya adom a Batabi ejane hyewa but games n be fe ye che ne say jama competition en so etuamu enu ntini teams na eba no nyina no oba for supporters be say numinsia na gibra o ba fa for di wachi bra yes no mo ba be ma moral support ye ma megaphone asanso ama mpanimfo nso mpanimfo e ba nye mpanimfo fito enu de won say na kasa me de te no enu ye de te into the whole put the fact so ka me bi ho kakra bia na samu ana sika otwen ya okay ye duru ho no mu ya ti mpanimfo ba kamponfo agya tumu ba e be yes scouting no tenase eni kofo timi frem wakra na mpuntimi mpati mi fa enhye na so da bi eno no kra no mi ntimi fa ho enhye nipa ni abria obetimi o so woni nkofo oni teams na ba di kasa so woni teams na o matwe mu ti no woni binum kasa so we bia ye de hie bi wa ha e pese de be ka mu team no ho so okobo no kosha another team be raise we say no de bla we ba no ba she go ni mo o fi ha o na ko say e bin see that intertown football competition kasa no ya to nsa frem penimfo no mo so agye atum mo bom e bin see that ahemfo akese amanyofo dignities amanyofo akese nyina business takum sulan kasa business takums nyina eba enti nyame ya dem 3rd August Batabi ewurade nyankopon
ayi be say ewura mpon afiampofo be ewura pon wo ewura mpon be ewura pon batebi enya senketo a enkwa na hoɔden pɛ ne yɛ sere fi Nyankopɔn no obi no ano no ando tie ne se na meka no ye ma dondo ama megaphone se wankasa shijama fata utim machi kretinyum won fa ebia ofi bia ni a ye bia ni fo na ya ba yo bia ni na ba no ama fo bia ni na ba o mama kai time na me call no secondary school no na me ye quartermaster ye kan quartermaster what you say jama leader okay amanfue bieni na ba no bieni na ba no inti ya catch up say ekro na afimu ba no so wo ban na bieni fo no wo uoko bieni fo but my slow inti ya hwom ade amanfue Orlando na ba no Orlando na ba no Orlando kasa ono de oye se omo ye ya no me ba yo bieni dabi Orlando omo dan kwanta no omo gina omo nan so enti no betumi aba na me be kire no be town crofo achi abo do omo gina omo nan ba akoso amo bon kuku mpe na omo assembly man fa omo na ba akuni nsi hoye assembly man ya na ono ana eye ena nkuku mpe aba mu yi me personally me ntimi hu se media information me yan say omo ne na edin sa so okay but I think say Saturday ni mi shia no sorry mentime mbisa no okay. but let be quick one ya mo teams no omo a so far omo atwe omo ayi na omo ba no teams no so far omo ba no omo ye dodo say omo ye enson 7 omo ye 7 okay now je tie ni say team a friend no bieni kuro no ankasa team na eba okay ena bieni eba aboabo ejinemu okay aboabo ejinemu ena afi asene achire ha ye ya sene fo yi oh okay asene fo se Pablo ni di o manim di o mo ba ye Isaac Afford Pablo one ko trouble bia no Pablo too much Pablo oh di o ni di o mo ba ye enti okay asenefo ka ho omo so ma wi o mama mre o asenefo omo no mo wi ni first omo ye too much omo wi asene na nkasa o se ye tu ko ho ana o se ya ye ne de ai yi se tu kwa sene yi se tu ko ho ni ma du ko ntia chairman de ba enti chairman be chairman so de abi sini kuro me aba bia me tra ma asumu adweme na me ka ho samum se ka mimi tu akọ enye radio ni ade ko ho ye de we san akọ ho no ye be san so tamu akọ ye pa se ni aye ndi pe be mobility we na kosi ho so what you say ni akoye adwuma na fi mama sapu pepe nti ha ni esi ha asenefo aya amamre na wie asenefo aya wie okay na hifo odan kwanta Orlando fo no Orlando yes. Minim wo mo but omudin ya me dedo heavy omo ye heavy Orlando omo ye heavy omo mpanifo I mean omo ye heavy o say ye wa hande ntimi ntai obi achi ya da bi ye de o say ye neutral but omudin ya me de Orlando odan kwanta omo ka so omo hwe bola bibia mu obi yes odan kwanta fo ne de omani abie omo class odan kwanta fo anope betim so amasori bibia bi mone ohempon a owo ho nana kenten dwamena nana yabo emu ase ama mo nyina mani abie in fact obi odan kwanta nti ye si atwisu ntonto odan kwanta o kwa fa radio nko odan kwanta na anase yem fa kwasane asene fon so you too much but asene for ma sani ye call odan kwanta nana mo twetwe to so nana mo beta ye chi ye wie ye kura ye ba mo so me ma adan ye o mo se odan ayi o friend say odan kwanta ne aboabo no o mo ye busua baako okay eni nti ya ba ho ne no ano no nti at the end am say you say ye chem ne ye studio ni nsa this is called studio no ha dasibre dwamena kenten a kire amamre ni mu kire ye okay e ma mi hu se aboabofo no kura no wo mu ti efiri odan kwanta o se na nsan ya 40 days yi course yi ono ankasa na betena akunya kasie mu so hu enti aboabo ne odan kwanta no I think say omo wo saa ayi bi no ayonko fa nwiasem ni we no I think say aboabo omo o say
I mean person maybe use this word but baby a person e ko nyina no eye omo a am say mo bataboabo oh dan kwanta se ma wokin ono nso bataboabo e so mo de say wo mu nwie ho dan kwanta ne e ya aboabo ne omo ye nwiafo amframamfo mo na omo so ni asene nso no omo so ni asene ka amframamfam ene na no nso ye call ahayi anamase nso he ho nso hemfo no oh empotem ahemfo ni bebre no ani abie omo ani abie se ye be di dwumadie wo krom na ohe osematutu mentoma me ba beta machi hwe ne fe ne de ne ye adwuma na hemfo nyina gu ho wo hwe wo mo a ehye wo nkuran se adwuma me ye yi omo ba nso wo hwe ne ugu omo sane omo tutu na ama mora na ni sunsum na ba swati ase da sibre dwamena kente nana anopa yi ona nanom yabo emu ase de ama wo wani abie dodo nana nti odan kwanta wo mu wo dan kwanta wani abie Orlando omu gina mu ena hefo ena batabi host nation batabi host town we nye host nation batabi omu no mu hosti omu sansu gina mu okay batabi gina mu atimdwa ha ayi wanya ba ko nimo correct. So I'm PRO ni AJ. Okay. Sisi ade ye adwuma na free so. Omo jaye oh wale. So AJ wa. AJ wa ha ni no. We your friend of conflict of interest. Nti ye mpese beba so. Nti ye sere won nyi PRO ni free ni sem. Omo do wia no ma sa na de ama no. Okay. Oh yo kromo ho no. Dwa ha ebobo no a. Me ben AJ ni ma hwe nanim. Ye ma no aye commentary no. David extra so obi ehun no yebabo no David obetimi aye no mo bi wachire wa hesa commentary we no akwara nkotwa bet ya wa yi player bi achi eno bobo no rough akwai ye John ya wa twa bet we twa to na chi no enti o ma comment ni nyina o sa we interest na akwai ko say no say akwaya se nioma akwaya John bumo inti Edward Mensa there no inti ye be me jaye commentary no eji be yo okay o professional nti obaye ye jana nyomo be ye wachi na hwa on se ne papa yo hine oh okay inti ye be mana ye commentary no obi stance obi adi na papa ne ye commentary eti ontumi nya hwe ye te kire ni nsa gu na chi oh okay ana aboabofo nso gina mu mobogo kompi sa aboabo nso ne yebema wo na wama commentary no aboabo because nso wo interest sawa okay nti aboabo de no nso be commentary no okay na minipa ni gina mu ana hefa ezi sedu ana baba gina mu baba gina mu aboabo baba be gina mu aboabo efe ni Nema wo se baba gina mu baba kwa de wo se etimi wurewure mu akope boot nyina ma no baba no ye behwe na so odin nti still na ara wa sha se didi bia na wa so odin nti wa sha se didi bia na o se salaro na me kan wa sha se didi atum nyame be kire yes omo mo hye he omo mo wo ha echi omo wo dwa area ho no ma o se na dwa ha busia oh okay dwa hafo nso so no mo mfa ye ni agro na no ayedi ayi prince ya chi call hoyi o hwese de omo so ye mu ehemfo na ewo ho no so ye mu ana nya senketwa enti omo so ye abusiafo na we mu free nyame be kire omo chi ho ene omo ba nyame be kire kwan omo be fa so omo so ma embo na bo Abbas na bo Abbas ono ya assembly man omo so aye omo mamre wie dada omo aya de na bo Abbas kase ye ya na eba na se bieni na e kan ye no so team si we bieni nsusu gina mu na esemu so bo mo tuja nti ye hwe anim mema okwan mo atwa so but yentie feeling we kakra
you are. Kwesi Brody Besie, there you are. Yes, Ahenkan 93.3 FM. Osia dear yo. Yes, yo. Ahenkan Intertown Soccer Fiesta. A Basel live 3rd day of August 2024. Achimbatabi is the venue for attraction. Me say, nipa beba papa. Afeti participation teams no. Achimbatabi, Achimbieni, Achim Asene, Achim Abuabo, Achim Dan Kwanta, Achim Nyamebechere, and Achim Gaha. Now nim first match at form no. Achim Batabi and Achim Bieni, Achim Asene, and Achim Nyamebechere, Achim Dan Kwanta, and Achim Abuabo. Gaha, Egna standby. Now nim Kempon Football Academy at the Scout. Ababa replace on modern Bokosro. Utria ya una okron. A year exhibition of football talent on the 3rd day of August 2024. Ewo Achim Batabi, Nana Batabi he and in the dom. Adwuma-Adwuma Ababa Tayechi. DC Honorable Alex Inkum, Honorable Kwame Abwaji AK Oluwa MP for Asani Manso across Abato Petraso. Me say a Dano Ampe Bega. One Naji Trophy no. A Achimbiani and Achim Batabi. Achimabawa some Sequel. Debbie Eben Achim Dan Quantan Eje. Achim Nyamebechere. And Achimigaha. Me say Ubia no Ubia. Fish Tessinity. Ye Bewudu ye Kiko no Bain our ball boom. Bra. Near skills. Ahenkan 93.3 FM. Ababa Curtain Razor. Udia Nka Kwame Abua. Position number 7. Made me book Carbona. You go. Sponsors Akunfi Roofing Systems, Dan Wook Enterprise, Angel Bakery, a Pano Show, J.A. Bani Company Limited, Buying 20 Disinfectant, what they are Jibebia, a 3rd of August 2024. Empire Edra, our Achim Batabi, we a Intertowns Soccer Fiesta. About yes, what Chiamia, own to me na semoka or say nana or sumua ntiano no dwahafo atena se oh yeah bo ya ka kire mu say sada ne umbe commentary obey commentary advantage nso onim dwa players so mo nyame pa sa obey commentary wo anya yi onkonko gina kire be bia ba me support Nkwanta obey Orlando Nkwanta fo nye Orlando azam na de Nkwanta fo nyina na bebo sam ye bifri Nkwanta o ana me ka say sam support dwa de o me ka say ho na mfi ba ha di no para say e o say dwahafo pamo ene ya o so so mu yi na di ene ya so papa no mu do mani ato no a ka obekọ no na o tomato ni sikwana no wanchu kan so na o mu fon si gra o mu do kota no so wanchu won no say do ne wara ko Nkwanta so se Nkwanta na ufi ediko tena ho ekoko tena ho enti nyanko ko ya dem on the 3rd you be support about August no yes on the 3rd August and momentum no so pa onam krom na otie da be na mu games na eba so na be ko sen nti 3rd August 3rd na eba so nti be bibia wo bia no bra bebri na nyama bebri na na ekoso na ade ba ko ma hunu se na na ma menya ne nti se amamre ne amane be koso okay nti wa mu ba sa mu drums no king gring ewurade nyanko bandi so ati ase ni nyina be koso pay eti waro wo hono mo a u fili show no wasan e fili amamre ne amane ka ho enso so ka ho ne mo bre na ka ho ye tell say mo nso mo mpe ball no mo betimi aba sa draft any other games dam any spa wa yes ye bo spa ho eko no so ko pa okay eti ebe he o mo nyina anim mo nkomra another pay adesiman ba Ghana mamba ye ma mo nyina akọ aba sunku bio aba Ahenkan 93.3 so yatena si ayagudie mu nsem ene edi Asia ene anopa midin Joshua kwabana janim Yosef G ene watene Canada Raymond Ashete Rat Benito Maoli e produce show no amayen ene anopa yemfa aseda ema ODI Electronics o maso na secret days agongon ameda gudie mu nsem no bro de tiene se open television open AC open fridge deep freezer tabletop na open ato anase no washing machine rice cooker blender ceiling fan electric iron anase no TV one mount na pese oto dia bana be piem aye ODI Electronics akache na afi yema binato de tiene se wono obana siska no unkita no nyina for half bra ye be giato na afi de TV ni amano de akọ o de kwa fatere man tua ne aka no na bibia nso enko yemfama ye nyina achim odan ye ne MTTU police service no ene nei ebo enhwenim bambu inyane no share building enso honum enu ntino upenchemu bia na wafre 053
9500 514 053 9500 514 na oni ODI Electronics enso edi enkomo K Afrani Enterprise Kobi Sebra ebi a oka nikita no ka nkuto bi anase tipa trucks articulator kra nikita wa na pe ho ties enso atoda shase a bepiemu ewoye K Afrani Enterprise na afi yema ties e papa na to shase na bibia nso enkoye enfama enya no nko a ma na mututimbaka no ye the one cables aba afi hooks ebi ho shackles ni nyina ebi aba de mama na se mutwi timbaka transformer oil ni nyina ebi ho warders na afi fridge repellers no ya da mo machine no oil na edi gum no ye da bi enso aba mo bagibie na mo ntro bibia enko kama enfama mo aboabo na afi asani road yi so ena ohwe achi akwan a ubehu yen yene Akim State University no na airborne hwanim 053 997 412 053 997 412 niwa dibias fita move for the forest na bohu yen 054 288 9071 na oni K Afrani Enterprise enso edi enkomo na bibiala kokama edi ama Festus Enterprise ebra ene se ope eye decoder eyusu multi TV DSTV Star Times Canal Plus AG Plus anase combo na ope yusu a ni nyane Festus Enterprise enso emo bi no ato obepie machim dan mi akaje na oba bunya satellite na fe terrestrial decoder sin down mesan board mi tenten edi ama afe TV yedi bi aba Hisense Asano LG Samsung ni no ebi available our Festus Enterprise TV wall mount decoder stands ebi ho remote control TV there decoder there ni nyan be pm our Festus Enterprise AC hospital bia bi ni brand bia bi ebi our Festus Enterprise ebi AC satellite no fort aba ho anase ne no o ma fix the man no eyi ebo a embo a yesi for fort no be sisi sa ha no edi amawa unsan Asian bio yani o chmesi sport no na ebo nhwanim esanso eben shuffle station achimodan number eni onim sa Festus eni komo 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso akasa Jubilee Hospital sebra inoma nkoyi uyade ade uti na eya oya ochina uyafunu ebagya wabasa kyese yare wanko a enenei edi atwentwe obodi ni ma yese bre na afi yehwe entu yaro na sinyina emfama oba eyade outpatient service na eye adwuma 24/7 inpatient service so eye adwuma edi amount laboratory ho pharmacy enso abantinental care ANC ebo adwuma Jubilee Hospital sanso na postnatal care na aba theater ho maternity ye bi Jubilee Hospital sanso na ultrasound electrocardiogram machine no enso aba kanso ni tine enso ebo adwuma de amount ebi ne no bibi chiri wadwen so erebi etetu so fare so bedu nkomoda che unua yesi bre na afia hwe entu ase one time emfa emao I clinic no enso aba ede mama amoni yam ya afi dental clinic no enso ho wo se no pese 2% o sha be pm na afi yambo a diabetes and hypertension for no fi no pa bia no nchechire enso ekoso ede mamo afi canteen ho entinde na pa to bia no bonya bi ato enso Jubilee Hospital ubana insurance no ukita bia tumda ye beje na ya show ye odan ababuru dia so amantra bridge ne so honum ina bohu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na on Jubilee Hospital enso edinko nyoko na musu asenda gudie munsam abesomo ene anope Nano pension samrase nhyase enso emfemfiri nyakopon aduma ukwada de anim yana se democracy cup no enso to dwane ni na empinfo akwatena se ahyehya de kama se nyakopon aduma Wednesday ene se kumase asantero korene nua hatofofo enso emfambo ni no ene se speaker of parliament ye papa honorable Abansumani Kingsford Bagben odi nkoma ka edeja edi trimu ponti a empinfo akwatena se ede sa tournament ene se game entise enso ede ba osi omotena se hweni din ehu se afiwe yesim no abato afinti esempinfo hwe na amode football no eka ni panina enso ebom se be ya brakoye enso ebetumi aba. And this is meant to project the 30 years of the peaceful, stable and uninterrupted parliamentary democracy and to call on Ghanaians to cherish and protect the achievements in our governance history.
The Democracy Cup is therefore an initiative of Parliament to commemorate the 30 years of parliamentary democracy in Ghana. Objective definitely of the Democracy Cup is to leverage sports, particularly football, as a platform to involve our teeming youth in the 30th anniversary celebration and to get them to understand what this whole democracy is about. We want to use the opportunity to preach peace and unity among the youth, particularly as the nation gears towards the election 2024 in December. We embrace bedroom chiami penny papa e fe no honorable Abansumani Kinford Bagbe nkomo enem de agyaw ene anopai. Yempiamo aye Ghana Black Stars captain akache Andrea Morgan Rami dede ayu akache papa yi ya 17th December 1989 34 years nene abranten edi na ado nchema aye Ghana U20 and afi Black Stars of Ghana ni nyina no wasi kan edi amayeda since 2007 up to now 120 games abranten abo the Black Stars 24 goals and awashe edi ama Black Stars U20 12 games or share 4 goals edi maomo na de chenese Akande Manania FC, Olympic Marseille, West Ham United, Fenerbahce, Nottingham Forest, in Prempren de Sinakai, and Swadma Le Have, Bobokono, Nana Ochewe, Kopiemu, Awaye Legon, University of Ghana, National Nchema, Department of A Psychology, now I guest lecture, and so at the moment, now Aseno Kokan say, Black Stars, dear, Nesu Betan Kategana for you, say Black Stars, only a patriotic players, no, we won't say Black Stars as any baller, players, nebo, or Macrapti number Black Stars, or Mumbobi, or Sidabi, and Black Stars, the Obetimi can some patriotic na everyday biano on be so win game bi on bebo na so see compare past players no na now players in fact if say past players no ya de munim Ghana pa ye ebi mbo Hearts ebi mbo Liberty and so mufi Ghana akọ na so na send the players and say come Black Stars no omo ba ha no ma enche no ma free Ghana akọpi mbo nkofon close nche omo ba a chance no ma adapt that's one tia ye hu Black Stars mbodi mbod. Yes, I can sit here and say that my team, the Ghana Black Stars, I know, I guarantee every Ghanaian every time, or you, all of you here today, that we are here, that the team is patriotic. The team wants to win. We're all Ghanaians, and like you said, we are in a phase where you have different people, which you cannot change. So we cannot compare the players that you spoke about earlier on, and these ones, like we can't do the other way around. But what we can do is, I think, in coming up psychologically, everybody needs to understand what Ghana means, what Ghana football, means to the people of the country. So today, we have a squad very young who are now understanding bit by bit. They started early. It's not like before the people you said, there are people who played for Liberty Professionals, Hearts of Folk. So they played in Ghana and they left. Today, most of the players leave very early, leave very, very early. So you get the outside, let's say the outside mentality easier. So when you come home, but you have to readapt yourself to the Accra mentality, which... We Andrea Rami Morgan dede ayu ne nkomo eno na wan fence one ma osanso ekasa ye se onu de Black Stars na say Ghana national team no 16 years nie na body juma enso e de amomo wo different players wo different mentality wo different ideas e wo Black Stars na o say adepotia e ya embo players ni say players bi one ma so munya national team na so mo ba e yo mu take in your personal enu ntina ya de ma pressure enso bom so pressure no emboa e ma na egbo no omuntim bonye na ochema say ade we ade a efe no omoye na afi omo tu sa pressure no edefi Black Stars na be ya players omo ba ombetimi abobo niye e de amagana. Being in the national team for 16 years, I've seen different players, I've seen different mentalities, I've seen different ideas. It's been difficult to be the best for everyone who comes, because it's everyone's dream to wear this jersey. So can you imagine how many players there are in Ghana, and you just call up 25 or 26 to wear the jersey? It's a lot. For some people, take it very personal and very hard for them to be able to do what they have to do on their pitch, because the pressure really gets on them. So it's something which I think personally, and it has been said, and they're working towards it in the FA, that something needs to be done to help, especially in our country, with the way football is so important. This sport is so important in the country, that if we want to have the players to be able to
reach their maximum potential wearing the Black Star jersey. It's not about the club, because when you're outside in your club is a whole different scenario. But being in the country wearing the Ghana jersey is a whole different magnitude, the pressure that comes with it. So we Captain Edema Black Stars of Ghana, Andrea Rami Morgan Dede Ayu, the second son of the living legend Abedi Ayu Pele. This weekend okopiem our University of Ghana Department of Psychology na oye guest lecture odin komowe eja Ghana for jende ni enramu enso multipurpose mu no enkonkodi nkuma kan femfa no emfa wadani na se o hwehwe Ghana nkuru ahodo bebre mu na se aban ba so no amaye multipurpose no bebre ewo eyem konfo close community sports stadium na se eyem community park na de ade no bebre na ene mpinfo enso aye no ana honorable Pius Edem eye hazide enso de nkuma ka de agenda no pay wase wodani enramu ewo Ghana nkuru mu no se yam de ne bi agu akwamu a na se nkuru ahodo bebre communities ahodo bebre no o metumi aye bebre no enso ediamom okwenya medem no aka kakra na ebi wo ho so a yewie agzim akona nim bebre wa akona nim ukon wa sisi a etewani kama oba nkwa ono fin enunso edwuma no akona nim bebre estimated about 95% complete the sana mabo de nyina no kwa wo mu ni se yesika sem atosin kakra we enkomana se papa efa no honorable Pius Edem hazide ediaja ene anopai yampiemo our Accra heart of folk never say die until the bones are really rotten bobokonim na impempam no ka say the new confirmed signings are heart of folk ayene say ana esi etie abrante fan Asamoah Boatin efriye yade heart of folk omne ne awie Michael Mensah ewua heart of folk ene ne awie omunyina omfi nations fs na mabepiem aboboku a yefen Accra heart of folk mom na heart of folk omne abrante fan Solomon Agbasi of Dreams FC goalkeeper no nominal Edin Komo reporter Urban says he had in Tintanton heart of folk says because of some reasons intino yenda papa o metimi atoa so ene na aye adwuma bio ukopiem a prempren de also mu piem our Accra Lions football konim na omni goalkeeper friend Andrews Owusu enso Edin Komo areso msa be ka brante na omgovin department no yade a omuhia so muhyemu kina na bibia so ekoye edemom how to folk on man reporter yensa ekanse womo ene abrante friend Enoch Morrison former Kotoko player enso Edin Komo na senkodie ne akwa nimpa likely say ne omsa be ka brante friend Enoch Morrison no so beginem asiakan na maboboku a ye friend Accra heart of folk na heart of folk on man so no nya Urban say Benjamin Asari onso sinakan edema Accra Great Olympics na no ada okopiemu awaye Pubimaya na one Abubakar Watara enso Edin Komo na Urban say Watara show interest brand ni man community between Abrante friend Benjamin Asari of Great Olympics on heart of folk deal no ya dia edu animpa by next week there and no metina announce Abrante presence enso heart of folk a Edin Komo no enso edi ejao Asamoah Boatin free after so sign contract no edema to folk no o say ono de hwe Ghana hanum nyina professional team or professional and training na say the mechanism the year adwuma no em say obian empire to folk. Wow, I think Ghana here, I don't know. So far, what I've seen, House of Folk is the best club which has all the facilities that a professional club should have. We sama abrante fan Asamoah Boatin free new signee edema Accra to folk nenkomo no yende ni remu Black Queens so na no ada omodomo ni epiemu Japan na fani game amre Japan for erekobo adini na preparation omobo na ekopon ya aduma na se afko na betodwa masu Morocco no Black Queens ba ko jan ko si akan boa na hwe se na betumi akoye ade amomo no mo koye no enema anhyeda nkoye amfa mo Japan for chiomo ebomo ekano enan about to be anti-mother braka no and as the head coach at the Black Queens of Ghana I am a being friend Nora Hotel or in Kumaka enso edeja or see game no de omu kobu se omu kwa kwedim kunim de na so niama antimi ankoye e wo game no kwana so amfa momo o so mo red card afro dani eremu a na se Japan for no omu sa edom so if se Japan for preparation ko remu enso Olympics game na se o sinini na antimi amboa ama Black Queens dama ankoye amfa momo score for 0 against Japan. In my opinion, we started okay the game. We knew that they will have a lot of control in possession, but I think our defense block was very well organized.
we closed the center well. So I think our strategy in the game is good. We struggled a little bit to get in more offense actions in possession, but I think we lost a bit the nervosity, and step by step we also get more possession actions. It showed how we took the challenge. Player place no the room our penalties ekowie se Canada ebo penalties ni enum ehye miensa Uruguay ebo enai ehye nani ni enu ntino Copa America no ne otoso miensa na Uruguay fana no enso eba so ene ahomachin Argentina etnase wo ni Colombia eboni after extra time 112 minutes no Abrante Fanu Taro Martinez kan bodo to atene aboa ama Argentina second time on a row omo age Copa America no enso edesi omo na so afa UEFA Euro 2024 final game no enso eba so enra anwumre na the Chelsea Spain emot etnase womo and the Three Lions of England eboni na Abrante Fanu Nico Williams enya spectacular goal adma Spain Cole Palmer ebemu enso eba take an anche na Abrante Fanu Mikel Oyarzabal enso di goal bako epeso nani enramu our tennis aso kakra de na se one blade no enro na se kona wie na mema na fam no sei ena wie no ekokowie Abrante Fanu Carlos Akares etna ho enso Etijigovic egua no enra ama se ne makoye papa ede amano no empinfo ede egu akwamo Abrante Fanu Akares Etijigovic no egua ne 62 62 76 74 Kylian Mbappe Lotin Abrante France ni na osina kandema PSG nanso imprempren de ayade a wasan edama boboku a ye fen Real Madrid na eba ne se ochina na mopa no entoma na Madrid boboku ni se ekwan ni Cristiano Ronaldo efo so ne style of fitness na fe train na omde Abrante no omde man on the same way na omde ma Kylian Mbappe if some person Kylian Mbappe ebe na Ronaldo ye no Madrid. Manchester United aso report firmo eba se Bologna ni Abrante no mudi na chino se ade Joshua Zigni no no awie ama se 5 years contract Abrante and Empire sim kata so na se 36.5 million pounds and is Manchester United to akofa Abrante be sia kan edamom Manchester United sa Abrante ni wie pe na am se Abrante a ni din de Ivan Toney ono so oye England ni osina kadema Brentford say Joshua Zezi nya abade a ene 30 something million e ko doctor Abrante FN Ivan Toney no omanya Anthony bi unti Dona United air from Abrante FN Ivan Toney ho no atonsuo Arsenal force mu ramu Ajax Amsterdam boku no asomo kwa na se goalkeeper Abrante FN Tommy Seford no omo ekotable no edna ba Abrante 20 years pe and we dey edna ba Arsenal boku no aba na 4 years contract and so mo na kan gituma we be si akan edma Arsenal boku ofi enfancy then na Copa America final na eba so intokwa ni esiye Copa America na se no I think say we are ba videos and we do na mauli e de beba na ya eba ne say nipa be 7,000 ticketless omungita ticket omuru mu kohwe game ni bi why is Africa for now e as much about into nipa be 7,000 omuru mu our stadium one kohwe game ni bi abra omunkita a ticket na was a man to ticket for the final ewia emun komoni nyina no eleba beja mpempe de disia na fe captain in the morning obobo fori amanfo atwa so amamedin Joshua kwabena Jenim Yosef Frechi otininka Raymond Ashete Rats eboaye Benito Mali etan machine chi epian voices no na fe production wodo na enso egum edman ene anopei captain in the morning oboba ofori amanfo over to you. Unite to uphold and make
Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Me say, there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. That's why I am fanchiche. That's why I am fanchiche. I'm a woman, yeah, drop my baby, I am in do, hot top baby, I'm a woman, yeah, drop my baby. Young faster and confirm at the sports team. Joshua Kwabena Jenny Kofi Ejiri Ben Mauli Yedo Masibi Brego Show Brenwa no che Abwa Pahu Sima ba ko pepepe e ofi ha July 15, 2024 ene eye joda ma chini jumedi ni din ofre me obowo ba ofori amanvo Awo sisi fiani checking the personality. Awo ni money na semene na ma. Adam to fo amonto dwom. Amonto dwom ne ye de o. Na mo ya mo se yen support enwom ne enye da o support a enye yi. Enkomo ni nyina no no. Enwom no aya amoto no se enye da o support a wo a obedi adanse ye se enko enye yi. Abrantie die won fa hu sika mre obi a o. But oha radio ni TV e wo Ghana ha nyina obi e bo e nwumpa e de so ade ba ko hu yen so ne se wa blow ni Ghana for amana attention de a ene wo so wo de tata yen into wo de tata yen ni wo de ba bia nso e de wo de aseda ye beti aseda nso nti opani fa aseda ne to akire ho mame ye beti aseda ni etie wei na se wunya kwan tie de kenkenka ho no a utum se wa bre enti ye man attention no onu so tugu mu saa ensi ye feeli so enti mu amon so mototo nwom no aya amon to nwom ne ye de na ye tia ye pushi aya mre na me gina so aka akire wo se Nyankopon ya adom next month ena miankasa minipa show money ode ni new single no so edeba yanko so wan feel we kakra We about to brand cockot echo that antinya dia yes bre. Yeah, because straight up a very good morning going out to you Francis Tiku. Okwa sorry wo mo de na den having gate ana. Okay. Enti odifo agana. Ano pay unso me chia wo. Me gidi se bibia boko. Out of up baby I mean yeah. I am Debbie. Oh, Sissy Fiani. So having City Chapel. Odifo agana. It didn't hear me de too. It didn't to me Bobby for her from agana. I don't know some penny. Maybe say be about yeah. Me church ya members say what having City Chapel. Having City Chapel. Yeah, church ya mu nyina. Me do. Say e na Daniela nso so kwa sorry. Enti Daniela anope bibia boko de. And go ye sister. Get it, man.
So we gotta switch to the brighter side of life and celebrate with those celebrating their birthday today. Let me start with this one. A senior man, senior most, Mr. Godfred say, oh, Ahoto FM. Chairman Anopeyi, me watching. Happy birthday in Son Confirm. And also to you, Tebi Moses, Joseph Saki, birthday number 27. Oh, Chairman Uni. Deborah Owusu, Constance Boateng, and also to you, Elizabeth Ama, Augustina Nkrumah, and I guess and Unquan idiom birthday. Abena Getty, on Sunday, and Rana a yena ye. Mammy Aggie. Na would that kese and ra. And I feel you are Bema or Brimpon Upokuare. I don't send Rana now with that. It's me patch only one friend. Na Wabuna Basso. Long, chance and Peguni so. My brother, that's a thing, Quemi. It's more name I would then happy birthday and confirm more. Na minimum set money nina by us that. It's more name I would da. More mudi mudienra. Munina yede kimpaluta nyuwe ede mamo. Ghana adisiye Adwuma ofore amanfo emamo ate Edeba Ahenkan 93.3 FM. Kimpaluta senge kimpaluta ye. Ouch. Me didn't na bayasido. Nanka me dekeka ya kwa me ya pamemba. Pressure kwana me damenda. Me didn't na bayasido. They spit on my face, they block our way, so yo. Yeah, me na shira, na shio. Me say what you mami ya, what that me pacho wo da chinti bre aso my fama na fe ye nto aso eno na mi bisa wa mi gusu mi bisa o se anwum wei upushi ye ya da bi o me mo nwum ne ye papa na e pushi ya mre me pacho no pay wo da chinti obra kwantu afutura de hye wo mbrofo kasa mu o se it does not matter how slowly you go as long as you do not stop. It does not matter how slowly you go as long as you do not stop. Brofo kasa mu ne de enam anopai eno no. Yesi emfa ho ne se de ukonya, emfa ho ne se de abrabo ni konya, emfa ho ne se ne business ni konya, emfa ho ne se de niema konya. Se wunyae ye nko ade amane nkoso ngo ho. Tebia uton ade ukọ odwem. Ewumu ani abeto bibi baako. Ewumu ani ababeto. Ase ye nto. Se won point na woda so te ho nko ade a. Medofo onwununwo no. Awurade be ma won so nsa kowa no. Wate. Adwuma na oye no nyabotre. Eto bia kobi store na eko slow bi ekonya senkrofo ba senkrofo ma omo eba ni nyina kra obi aba won tohwe ni ono nso ba na ode ne bo no de ba eni ti duru ba bia na ba mu yebu me kra na me nko store me pa cho ko kopim se unyaye o se store no mentum me adwuma yi mi nguno kopim se obeka kira ho se me mentum mi nguno a eda so a wo ho no onyame be hye ne ho ani onyam eye bre enti ye kan so ya yebisa chechede sachechede nso nti otimi bobra na ane achechede etimi bobra o ebe konya saa no a uni otwen ya ntimi ntwen but se wunya otwen de ma abrabọ no na oye ne nkakra onso so de wo hwehwe won sabeka ye hwe sukuu ni a oko sukuu enanu ya JHS fo yom kokọ chiro yi omo hya ase ewo crèche eno mo dide ne nkakra saa ne ma bitimi hwe nidi osakole ya mabọ ne ho ka babo nti da benendre ya omo chiro nso hwe wie enne me ne wo kasa ebi mu nso omo chiro Arabic ni be chiro wie enne na fe omu nyina wie saa ne tie o ade bi a wo ye bia no se e wa ahyase nko ade a e wa wie ye eni nti emfa ho ne se de e konya akanya bi a ba mu nyabotre fama no twen empepere wo ho
Hey, eduru ba bi a wote nsɛm pa ɛyɛ na saa nsɛm na otie no so wa hoɔden ahwɛ nyabotre nsɛm no bɛka atie bi de ɛbɛboa ofa de ɛmoa wo no na wo de si baabi na fa wadwen si baabi a wo kɔ ne so na ka kyerɛ wo ho sɛ ndra na me wɔ class 1 a ɔkyena mekɔ class 2 sɛ wo wɔ class 2 a wo nso wɔ class 3 saa na tie ɛyɛ dan ara BC no wobɛtwerɛ ɛyɛ dan ara SSC no a bi mu de am friend wasi no wobɛtwerɛ ɛyɛ dan ara me say on so university nsɔhwɛ final one no wobɛtwerɛ end of semester na bɛbɛm nyabotre ɛyɛ nkakra so ati ase nkakra sometimes you know say oh had the present situation no a wan hwɛ yi a wobɛtu anamon bi ama wo nsa si fam but you say kopim sɛ unyaayɛ no ɛmfa ho ne sɛ deɛ ɛkɔbɔkɔ ɛbɛkɔ akɔduru ɛwurade nkan yɛ ho woda achinti ɛnɛ ne yɛde brɛ wɔ no dawubɔ nkrataa mobɔsoɔ ne bra so nti yɛbɛkɔ mu pressure nkwana me damenda me didn't have a asigo they spit on my face so they block our way so yo yeah me na shira na shiwo me say what dream me say me dream yeah na me na shira na shiwo me say what dream me say me dream me didn't have a asigo enti na no fiada no ɛde nkrataa bebree ba monten so ana ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nkrataa ni nyina ne sɛ organized labor na kyerɛ sɛ enwumakuo ahodoɔ ekuo ɔmo a adwumayɛfoɔ nkabomu kuo mum adwumayɛfoɔ nkabomu kuo ahodoɔ a ɛwɔ ɔman mu no ɔmo yɛ sɛ ɛnɛ ɔmo ɛte atua ɛne nti Ghana Registered Nurses and Midwives Association wɔmo declare yɛ saa nso so ɛna wɔmo etwitwi kaasi ɛnso declare yɛ wɔmo declare ya ma wɔmo etwi abobo ya okada ɛne n'asefoɔ nyinaa nso declare yɛ but as we speak you know na yenim sɛ gloss agdeɛ ɔmo wɔ atuatie mu dada but ɔmo akɔle ɔmo deɛ ne off ɛnɛ mpanimfo a wɔmo na adwumayɛfoɔ nkabomu kuo batan na ɔmo da no ɛyɛ labor organized labor unions na nei ɔmo kyerɛ sɛ putupuru nhyia mu ɛbɛkɔ so yɛnya ne nteɛ sɛ adrabafoɔ ɛwɔ yɛmpɔtɛm ha no mo ɛnɛ ɔmo anyɛ adwuma yɛbɛsrɛ mo strike no yɛsi anya ama so enti mo adaroma mo betumi akɔ adwuma anɔpɛ yɛnya ne nteɛ di free GPRT mpanimfoɔ hɔ sɛ yɛnka nkyerɛ adrabafoɔ no so ɔmo mmra adwuma na atuateɛ bia ni baabi a nkrɔfoɔ akwantufoɔ aba a wɔmo pɛ nɔre ɛde atu kwan nanso so kaa bia maaye yɛbɛsrɛ adrabafoɔ no na makɔ ɛnɛ mo kɔ adwuma why mo kɔ adwuma mo nkɔ adwuma ma yɛn na senate die krampokura no amubu afu a ɛma mo kan ne mo ka no ɛyade a senatefoɔ wɔmo so de krataa babɔnten sɛ nneɛma no nso kura no wɔmo anya ntɔn ɔpani no ɔno nso yɛ sɛ nkɔ akɔtɔ adeɛ no nso so wɔ anya ntɔ enti na kyerɛ sɛ adwobrɛw ɛbɛm enti GPRTU fo a mo wɔ akyem ɔdan mepakyɛw utie mi a ka kyerɛ wo boy ka kyerɛ wo kunu sɛ obuo ni ne die mu a yɛse strike na anya ama so ɛne nti ɔmo betumi aba adwuma why me da se bebree na ɛndra okɔ Valley View University a ɔmo san abɔ na Danko Akufo-Addo aba so a yama no honorary doctorate degree enti say wo friend one na de doc na ka ho say doc no we ka ho enum ni enti wo bebo doctor His Excellency Williams enti enra ena Valley View University Omampani Akufo-Addo we ne ne etoso enum a yabɔ no aba so sɛ ɔyɛ doctor
nti doctorate degree no from the Valley View University enra we need the 5th honorary doctorate degree according to His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Na we no omusom de ma no a na emodem a wabɔ yeba no eye oman chichireye national development impuntuo eho adwuma de omampani yese omfani agro kra uyi no sa de sinchen so a yeba ne ngoma sua mu a omampani omfani agro nti enra na Valley View University omo na no with a doctorate degree and she say wo friend na the doc na ka ho already waje nan we ka ho enum nti ye doctor na odi amana na Addo Dankwa Akufo-Addo empanimfo tena sinti yen sebre meko Dr. Afia Ampofoa ana o pe Esquire no bacho minyandru o nyandru doc no o si we de bo abaso yeso si adwumaden a wo ye no nsanchuru adwuma yi mu emu doctor namti ba o mia doctor na de ahim bia ono de ne nguma sua doctor o ono de ne honorary o hwe napodi no so nye honorary ye n o sheda ye hu ni ya hwehwe na no nya ni mprenu eno no ana o se ejina adesua a wo sua so obetimi nya mprenu obetimi ayo doctor of ABA philosophy, doctor of economics, doctor of history, doctor, depending on o say doctor na network so eno na ye na say school be bo aba so say doctor as papa ba ko no so wonu kwado doctor pan your brand so kura ka say book kura say you recognize a prestigious recognition so ati ase enti doctor Afia Ampofoa na ase Mame nko doctor zero adwempa be more panieda we keep up na ba mi who said you do Dr. Francis Dr. Francis na ase and Dr. Francis actually special ato ne so kama enti na je say adwuma na si enti Dr. Francis apomboko de chodiam ponyango padawro the word oh say enu de no oh de ne ye prestigious recognition in your excellent work as a media. Dr. UN, ono yare. Ono dim kwa ya faso eja doctor no. Enti wo de any prestigious recognition underscores your dedication to journalism. Okay. In this enclave. Your prestigious recognition underscores your dedication in blogging, in newscasting. Newscasting. Share. Adwuma ne so. Na one was Simon Crawford yes say be man san e san e yende. It say na na de no upo yes your friend ke be oden na ya. Doctor e was so kan num ni nyina. Doctor Addo ma kwa he. Na adwuma ka do kan for pe. Enti kan ya na semato. Kan num ni nyina nsa na asem ato ye so person go ni dia doctor His Excellency Nana Addo Dankwa Bacho William wan farmer o say we William need free mu so the William so pa Willie me dia mahuna Willie bi anka pa Willie na me say pa Willie dia me feeling it too otumi wo asa style bi a say me share the video Nana de me no oh Nana de me feeling no me feeling na pop so ati ase oh Nana do him level so ati ase ti Nana do de o de opa na mamuei opa de opa so oka bi aka fa ne ho but Nana do ne charisma any sa we nu a owo we bi a o tan ne se den wo hia na oboa obemo asere enu ntumi nyim firi ne nsem so ati ase ye ka se obi astute politician a
untumi nyi mfiri Nanado nsem. Nanado now has become an institution, a colossus. So of politics. Odi politics a chimfin shabe se duosia ne akire. Onye nipa atoa. Wa ben wa manyosem mu. So ati ase. Enti nana yebo abaso. Doctor me ankasa nso kra me de doctor no ba ko aka ho. Na yensia. Nta yensia. Already abros. There be. Abros for. Anyi mfiri obi nim nsem. Edi doctor Nanado Dankwa Akufo-Addo Ghana man panyini. Opani kese baby awu bia no pay yebu emu e de man. Why ade Ghana fo anka we now yebeka wo china. Yebeka wo ka de yebeka wo na see ye ka wo ne papa mu ni boni mu ni de ende e we yan kase ye Ghana fo but yemu bi de yebeka wo pa. Anyways, yakodi weekend na ba. Back to factory reset. Yes, say be grind. Say my crado de. Crado. Yaba. Hey, agora konya ko brass band we say brass band. Yes, yaba. Enti mama yenwura mu na yemfa de bon krata boss wono so mfa ma abusuafo. Wo ma ye crado pa. IGP any edin e hyasie Daily Graphic da ubokrata do truth and accuracy every day woden sam abapa na IGP posifo nyina pani Dr. George Akufu Dampare nimfoni na dana to wo matwa no from krenkre to krankran top to down hwehwu a sha IGP to say yes IGP wo bema shu ne ho ofa papa na shu na shap no wa ye ne nsane say Nana Samuel Kenya dane se 2024 abato no December 7 ase wachiri akakakra bi ne yaduru ho na de ba ko a wo bon samtrofo kokko wo mu amotro wo mu amoka wo mu ehu amanim wo mu ehu obi a hwe yie na fake news ensem wanya nokre yenhwe ne kano yenyai asem no nya no kra nkoka nsemtrofo no ne mo kasei one ye kasei oso was papa 2024 abato ne ye kono yanyima nkasa yafu no ayese twon enunti se bibi de kan wanhwa yafu no ebetimi apon ampon sonso ese ba me ne ko e wa mo akura no sonso ama eba ne sare asem beto yanti yanya kwan ahodro asem twofo titru asem no ka na anya no kra menko kan kra enko kan ne nkonya asem enunti yenhwe ne yanku fake news ho asem eda hanum se kratai ede aba na aya atofo asemo eni atani general jakpa ne wo keke kan ho case no ambulance trial no eno na judge bokokose sem twofo ya kuro ya ho aba asem na due yesi yenhwe yie mo bia nka jakpa ne nkofo ho asem case no eye court eni edi no enti ehun komodie atwetwe ehun fiafia ho ekoso wo radio TV ne de keka ho da ubo dwumakwa udro mo no yenhwe ne yenjae enti wonum judge naka ya ne eni NDC fo na nkaso watuamfo jakpa ne dom no so mo nko discuss asem no baabi atani general so mo nko discuss asem no baabi omonka wo court ho na emwa na National Health Insurance Authority NS wo so atabri sika so 135.6 million Ghana cedis ya ka so mo dia ma health care providers nje se ni nyina babua ma health insurance wo de ko hospital sansi atuatu omukanti no ya ma obi ko ni para nkwa edurase ya de ma wo no ombehwe de amanti wo mu tuatu ho aka ya kratai ede ho nsem aba ma membra ha se yesi organized labor yesi ene wo mo eni mpanifo akwakohia ni wonum atoato adwere nti wo mo strike ho nsensem na no da etija no wonum ekọ ho asem eda hanum se ya Daily Graphic da obokrata no dim nsem aba Adishimama me the Daily Guide the obokrata no ana eba wo se Ghana for pede the obokrata
na wode eye MPP amanyuko ni kita odie kwa nkyerefo panyini Owura Richard Anyagba emfonyi edi aba na dia wodi tudwa kyeremu ni se senate for awo fie komako enan ya omo chefa ewo mu ano eye onje chemu aduosia amu ye senka wo mo ton dia ma rock eye city for wonsam sori enam sokura ma adwumefo omo omayi moti atuan wo kyere se sisi senate for kyeremu se omo enya enton na wo se areho pa sa de na asi no ono do hunu se be ha oman no se senate for terminate contract no ebe ha adwene ti wono so adwen kye ode aba eno no kata fe to so miensa opanyi die nti a wokasa no emu kyekiremu eguo river authority for so egusu a mo ne adehia wo mo ete eben eye sutade no wo from antam ho no mo no omo mtete ben ben wono omo ne omo kasa so mo dika be ka kire ye senche omo san so babie akosombo no oti omo ne nkrofo kasa se de be ya dia wasi wotu firi ba bia wote obetu akope ba bia obetena nsuo no omu bia enkoka no na eja etimi enso aboante ho asem de oboka te de abakata feto so mienu nsem chiechiri mu nyina no wode agu wodomo o kyeremu se Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia Ghana man panyina be de chiri Franka Tuni de Manu Patriotic Party MPP amanyuku no oguna probo no eso a etifido ene wo na okoya na anso asoye kochia no ene ne kodi eye enkomo kakra na ya na eka chen se waya ade pa wodnani adi ne campaign na wo ye nachi se wo kasa tia obi odidi obi atem odi obi twampoa ne ade no won ti bi won kasa yemu nti wo bona baso won koso ana clean campaign no wonya ne saa tie ho asem de obokata yi enso so edi atudwa ewa ha no mo ja we ene nsem a mefa de free daily guide mu o bomode ma onsanka bi na ekenka etumu nchene The Chronicle da obokrata no so den sam aba na wasi afedi adwobro aba huru ya no adwo na adwo asnetefo wamu hotel ya de ma brana champon ato no sese yesesnetefo wonum ene rock city for enjehya ya no matwam tinton time we kimi hati tinton time anya tinton time abem sam ke Canada so ku huma nipa bebra waste of time sam ke kano adoso etia ka say omusi aya momfam hotel Ghana for snete for nti akire din ya say asem bia ni hokuja to safe obu adwo mambo adwo na apostle safo kantanka ana no so akachire owura napo mati opoku prempe de wotu franka abedi akire franka tuni abedi akire de ma eye Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ena ni one apostle safo akwakohia na owura kantanka akire se papa manyi chon na wa watimidi me ye cars mi ye nuro fertilizer na ade nyina minimum de timi tufu kakra na se futu ode ma no ose na manyo sema wo ye yi ade ba ko mienu bi pe no ma nda na ni so asumdue bibia wo ye bia ma nya asumdue adwen na woni tim nya asumdue adwen kwa ti wo asumdue adwen na wo ka bibia wo bedwene ho uye bibia otu na mo bia wo beto bombo wo bedwene ho se asumdue nti ma minjai na mento me kasa mu nchi nti asumdue ose omani ndi nanum kan na afenso fiti prako pa nya de onsa na wo be ya de no ene nkofo nto ato adwene enhwe ade we ebeboa ebeye sei enya ne sen eno beboa mo man no akonanim ti oma saa ne oma mienu we ehia no power sei ni running mate kro no oba bedi no mu sanso so ono so ye nkromantim so ono so ne running mate kro oba bedi no ti 1+1 2 na mame bra aha say ye president na nadu danko Akufo-Addo a happy sabbath ene na nadu enye doctorate dibra ne de man no nyasam ketu atade bi omriya ahye na nadu ne mu oduru papa chese eden na nadu atade no tim say yes doctor ne abeka ne din wa yenum no
tumi wom ena na na do dankwa akufo do ka se SDF wo memendafo a mo se afia batro besi memenda nti no enya ntu ya home da yese nyankopon se mo home nti mo home no munyae mo sesa madwen so o menkan ko se anko to abado sebi akwa bi a sebi ono no se ekwa benkum se ekwa nifo no obakwa akotokra se no afia beka aba na kan yesi enya nso ye eba se be ha adwen tina na do se SDF amaye mo adwen se monto aba wokure mu no 2024 abatwe mu no osre mo nsamadwen why na mo nkonkoto UPS don papa bi ese wo yakuni ni power UPS ho ene yese ono nso ede atodwa se sesei bank dwumadie no jejeba ekonanim kakra esani DDEP ho nsenka yenti the chronicle de obo krata Arishima ma mede the Daily Dispatch the obo krata no emu ensem ana etwa so ede amawo na ensem so de ono so aso abi di abapa enya asem ketu ebenya bre so ya chirichiru mu na wode atodwa wo kire mu se ukopie mu ewo yagaba ku bori city na wose hwan na edi nkunim edi nyina ya yi constituency ni bia chai yagaba ku bori asebuni I know so parliament yo MP for Yagaba Gubori mpachai present enti enwa no haka na se ya ya pay kusegu nso wo ho eti ene atem dan okay eri atim so edru eno so edem asene across so manso techere ba so ebo mu se onimonyamfo jo Kwame Abuaje asori present or represent ya atim ayi ho ahon edi nyina eti mu se infan mo edru yi eti eja yese yagaba kubori eti hosit ne yese ho na ewe ni ti ho asem kanta idi aba kata fe to so bi odi mi yensa otintim de gu ho watwa eye Ghana man panyina be de kire awon ye Frank Tuni de ma MPP amanyoko no fonyi de aba Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ana waka che Ghana fo gina se we de ono a oto amamo na mo amuni hu nkomo na musi gina ye wose 2024 election no waka kire mo se okwoto aba na fa osono no no afa kiniye no yei na omumie no de atoto ho de waye adwuma so wani me kire MPP ni NDC fom gu nsani ani do aye adwuma so wani no na wagina so de ato aba siawa we nya afi bia na kasa tintin bia to ono so de a wode aba no no wosu obia betre kunya no so obia wode waye ti fa toto ho na yimu baako ne de no no bi de aba ode mpanfo maako yensa emfo nyina de aba do di kan eya nkane mampanyina ono ye Frank Tuni ma National Democratic Congress NDC amanyoko no odu John Dramani Mahama do otosu bienu eye obenfo eye ajekum ono ye obi a wo kira de wesuapon mu wode nimfo nyi de aba ana wode eye Ghana mampanyi na nado dan kwakufa ado so mfo nyi de aba na sa di be akukọ okoso se free SHS NDC fo se eja wo maban na de baaye every before say ayo mo na de ho asem baaye na ka hu komokura ni Ghana o mo na kofa baaye aye twema mentwe ana aye obenfo ajekum se we achinjie bia ni hu ye ka free SHS school to aso wo kwa obi anim say ye Ghana mampanyi na nado dan kwa akufu ado o na kofa hu komo baaye nti wo sere oru John Dramani Mahama mo meje fans ne mfa we fans we nyane fans wo sere na ti ho asem da aka ta feto so du baako ensem teachiri adwempai minim se wona na me no kan last week no oh yes free senior high school no be anim yeah it will be the weakest argument NDC for be o madwene se omo pese omo ride on we no propaganda e wo so omo ti asese we na mfa
so ye ka free senior high school or Ghana ha onipa o de ba ye na na do danko Akufuado yewura mahama mo eye se omo de ba because omo ti se na na do aka ho asem Ghana fo age atumu no ene omo dimirika be launch bibi ase e friend progressively free education eno kra na nye free SHS progressively free education go and check it yes facts are sacrosanct e wo ho odi wani behu they should stop some riding on here they free as omo di agokra yenyina no so nto aba ne ntia wo omo ya trofo ade anya ode na aba beje ye de hu abufuo beto aba de atia wo trofo wakoto no opposition almost 8 years nie ye ga so wasese wadwen say won say sabe dadai o sabe dadai say me na me di free as wo de unim se ne free as chese ye de ba unim kwan ye fa so e bae mo dia mo maye man microphone tutu futuro go ya ni o trey obi obeka so mo NDC for and free SHS ba bia onko heaven wo your trofo ai za da no Yesu me na ya hu Yesu me kanya me adwen a kire ho mo anope onko heaven wo your trofo papa nko we kra de ukunu no ahweni ye obetimi aware bia kan ho a onka nkire wo o your trofo obefu achi oyo ba nso so obetimi afu achi o trey free SHS munum kwan ya mo fa so o mo de bae mo na mo de bae eya wodia bejama ho no mo ya bro we se o bo akora mo ya dwuma bebre e wo se mo ka ho asem na free SHS na eno ne ye de ade no ade ya kura kema so review ni na mo be ya mo nka ho asem so ho mo ya ade bebre in fact twen ho kura firi ho ena no na ho professor ayi Jena na onu nso utwa ntoro ni bi se free SHS no kra no ye ne de bae one ho ane de bae ono ma me no one ho ane mo chro to manifesto enti chirechirem so ho nana do kan ye ba omi akan ye Dr. Napo ebe chirechiremu ene ya ji enti wo pese wo kan o ebia abusiafo free SHS no ye ni hu adwembone ye kura na wo hwemu a ye de share ya mamra nim so but say ye de ye adwuma na nkasa ne de ye nwan mo MPP fo na omo de ye adwuma na emom emfie nso konwotwe ne ye hunu ba bia ye de yesusu se yesiesie ho no a ebeboa yen wo ka sa asem we yi a ye mo ye nsem ma wo say we nti na ya na ababi ye project a ababi bombe so beto aso no ebi ni o sa omo komo ni bi no isi ogu asam o kan nyina obo a ne yewura mahama ne NDC for kan ba free SHS na omo bo a nyamo dia wo three mejumfa modi commander sugar factory yaba modi circle interchange yaba no nya adwuma o say nya adwuma nti o kan nyi oh gabi say was yes you circle interchange say ye adwuma interchange de ye adwuma no me kenya tia Dubai ye adwuma and ye adwuma Kotokuraba market hwe Cape Coast stadium ye o mu si ye o mu pe social ba ko de afa ho o ma ye nyama bebre social intervention NDC social we get social no mu ni social studies anya no kure ni nyina propaganda so say ni nyina propaganda social be nom de ba na social ye o na me ba se obi e ka se common fund ya o mampani Akufuado ntimi ntie me ba common fund ya o mampani Akufuado ntimi ntie ho ane de bae obi se omkure form say IPG omo se eno nye social intervention me say come de wo mo social intervention social intervention de ade social intervention de ade say a policy like o man obi a definition in free SHS common fund no no de nkrofo obi anya so mfa so na make say ko bi say get fund da o de ba ya ene nkrofo edi akwakosi a wo eno na nya social intervention ni bia ye koyi musika ntimi fa nkosi school dan na emo nipa adabi infrastructure ka wo so kai ya kan social say obi si hospital anya social intervention eno na say affect o man ni aseme na wo kan say no anya za no mu kire ye
Now, I didn't know my true for you, come on, my chili, be much. Was it a true for an amount, come on, my chili, be much. That's so almost social intervention. And America says social intervention. Who's school? A social intervention. Oh my, oh my. Who's hospitalized? Who's hospitalized? Social intervention. Omo te so omo di social intervention by omo political ideology then. Oh. Omo de na property owning ideology ni kura wo omo. Nti na omo free omo de na ho ko social hwan no da ben. Intervention na papa ku first national health insurance. Yes, affect obi anya so faso. Ye nyina. Free for no fire no obi ade ko. Free for all. You see one go Kumasi ah. Obeda enjoy. Omo Kumasi dey so mo nye nipa. Oh, omo Kumasi omo nye nipa. Oh, chama so ya si boy. Na unua ba bi di dwa okeje tia market. Unua ba bi anso ni we. Meba na se uhia bibi sika na o send bi ma wa enye mfaso ni bi no. Na se unua ba bi anso ni no na omo so omo no omo di social interventions ba ye no. Na. Omo bra me kire university ba ko pe. Regional hospital ba ko pe. Sa no mo kire so omo focus no social intervention ni wa. Omani nyina so nya so mfaso. Ghana card say obia ye bi. Your argument are for flat. Yes, you have voice be near Nini voice no was was say yeah sama me fantini no voice or three Ghana card indeed. Hey Ghana card why is you Ghana card? I know the farm social intervention. That's what be I be. No be I no I told you animal. Hey, Ghana card in told you animal. Kwaso kwa easy card. Never Ghana card because e be amawa. Eh propaganda. I know why the farm social. NPP for the person wo chikire de tu obi tirim. Na me USA for kra ni bi. Oh, UK for ni bi. Na ba ku bia me te ye kra say openi Asante regional chairman I'm friend saying chairman wuntumi say aman bi beba be pa na na do chew say ye pa chew bra be di man pani wo ye man mu ma ye na no so free hin na bai da ben no beto yeah e wo kuro be Asante oh na man fi say awudie ono ne na no ma bi be sere no say say ne kwa so trust ma kan ya lo gba be da charge me nsam chama untum na kika za mba cho no mo ensam mo kika si bi ne gen ayo mo former general secretary wan ka se ye be kra nkrofo ofiri o mo aman so ama ma be ye adwuma Ghana ha ye ye ti akrenya bi ye ye ra jombo adu e no wen na yo ma de so hu e na no pay na me kan no no pay na me kan message ani ye preach about ne say onyankopon aka kire asori mpanimfo say omo adwuma kese ne say omo be kire omo members no ama omo anya nimde de afa onyankopon ene ne ba ene honkonkron ne ho so wo nimde e fa ho a o bom pa yo ni so me nso me kasa onyame betie so hu eno no na omo pese omo yi saa no kore ni free ho enti de bi omba no aba beka nkontompo di akire wo de bi omba no abetwa mfoni ne se eyo no pa ni yankopon ne kasa o de wo kasa nyame ntie no mo atwa saa mfoni no eno bi ni we mu ye no sebi MPP ni NDC fo yi a omo ye campaign omo kan semi afia oti hei se wasetena mu ya unnim minim oti hei se ukodwam na ne ma wo ho utimi tobi a uti hei unnim minim sen eye debate ena be kire Dabi se ukodwam a utimi tonto agro we ni agro ne ma di bo adwen wa otena se ase na we mu na mo fra mo ho professor ne doctor fo yi debate be na chance wa ko mo fra ne mame na me ne debate me pesa me ne debate economy na gina sen exchange rate na gina sen omo mu na mo fra oni wa ye debate and you exchange rate ni fra obra me debate exchange rate dollar no cedi na fra Dr. Bawumi aso wo mra na nye debate also when the fundamentals are weak
the exchange rate will dispose you, expose you. And on quite a topic. Are you for or against? Dollar ne friend. Na say omo me debate me tiba busa na no so. And I'm saying dollar ne friend. On dollar no. Oh, the call no mai. Sa call na ko DMTF ho. E dey me gina dollar na mu. Ato de ama yewura ba womia. Mo friend ma me ni be debate. Yes, what Bibia no de adani su. Oh, ono ne kasa no. Sa esu na. Ya se pa. Hey, if you have friend na dollar no so ohia no. Economy no an say on ka ho asem no. I say yes what the digital man. On economy wizard who say wicked ni bi. Na bi waja no ato. De na na do hunu ye ogbo ni din. Say ofa na po wa kire de nti ofa na po. O se na po ye den. Or ye problem solver. Thank you. Na do nso ugbo ni din o se ye economy no aye hata no. And into them go fire you raba we mi abaye. And economy dey na saying. Into po bia debate no a debate be na chen economy. Awo inti eya na ya o madwene se yen ya ka nyina adwene se wo mo. Oh, said the MPP fo nyina adwene sa na. Ya fo nyina adwene. Oh, said the NDC fo adwene sa na Ghana fo nyina adwene. Ampa no kra na waka no. Hwe. No kra na waka no sa na omu hu no. Ya butu ha twen. Ya butu ha? No mo yes. Mo dwen ayensuo ni muto. Enkonkon. Oh, wo to no ye de o mo a. Said the to no nsu ntina mo musu hu se. Said the MPP fo adwene sa na ye nyina adwene. Said the omudwen sa na ye nyina adwene. Mo frere mame. Ni 24 hour economy no me se mo frere mame. Me ni be debate. Yeyi. Akromet be se weyi. Ayi, mo bi fa kakra bi ntu aso de sorry. From why ma? Ha do ni baby owo. Gbeyi. Wo di baby owo. Anti ayi dispatch the no. Free SHS no NDC forecast wo mo no de ba ya. Oh, no de obi ani. Trust ma kan ya lo gba. Agba. Eno de obi ani ma kura se ye frum kura ngo no kura ni. Professor J na no free SHS no kura ya de ba ya o dandan ni. Hey mami. Auntie Age. O kwa le ki ni mu say you na nsan. Akwa ni sana wo mi kire wo ntro ka kan na fe mo bu ganja no. Omo cheche na ni suka. Omo cheche ni ntro na ni so. Wanyire ne ho. Oka engofo mo ka o ma saronte. O so obi a te politics ase no ohunu obi aka asem na obi ase enye no. O so te politics ase. Ghana politics no mo te ase no. They say logic no so ni ho bi mo. Logic nya adwuma bi. Dabi. Morality no. E ho de atro me ya de no kran kakra wo no. Na ayo se de wo hunu ade sa na nyina hunu. O mu no sa no mu hunu. Oh okay. Eti ma me no mo enene na mo no nene nkasa. Entro ne de emoa no. Entro no a wa sha so the boss say no sa na ye ne Ghana. But emoa no. Ne boss say wutwa ntro kakra no aka no kra. Sisa na ne boss kan. But entro ne de emoa no. Ana mi hu ye na ma mi di akukuduro ka say ye kra FSHS ne de ba na say Anto sofe. Mo amukuro ya se ma me no e wo se osua se de ye politics. O osua so amusi hey. Ana na Ghana politics no yes ani ye kono. Ai Dr. Napokura ko kan ye. So se Ghana hanom na ye wo no. Se o kan no kura. Yes ye aso. Ba kantra. Ne boye nsem ma. Wa aya bio. Ne ye twema me na agency se e ntro ka ba na wa pam ahye no. Wa anwura ngu ho animguase ye beba. Because on tisa. Unse wonti. Ani mani fram go ni no kwa kata so firi bibi. Na o forso. Debi ya wani megu ase. So. Ani ya monka jani se. O firi agro ni mko tana se. Na so what tie simu ne de. Ani enso ye be expose ni sa. Ye be expose ni sa. Enti ya no opani aje kuma no no. Free SHS na MPP na de ba ya. Eni ma ba akomienu bi wo ha ayekoso enye. Eno ne ye hwe ani mu se NDC 4 ene MPP 4 mu nyina adwen beko baabi baako se free SHS ne nyina agye atumi ade pa but ye implement ye mfie nso konwotwe enkwada nya duane nni ena no ne ye adwen ho se how se obi wa achim mpotem ha yen ha achim dan ha na ya so abode ya so amore e de afin kran ne ye de bre omo ha wa bra ye nso so ye wo bode ye betumi ye won sase a ye betumi adua sa ne ma nyina bi wa ha ne ye de amankwada no na we kura obo
Can papa mu kra ye ma mofra na say mofra bi ya Greek. Ebi mu ya Greek. Ye ma wo mo ekra anya afuo. So na we de gisi ye so anuane ni nyina de kɔ buffer stock. Na buffer stock fo no ahya ase distribute. Hwɛ ayi akokwa school ye wa hai. Akokwa so ehefo na ye nwo chen wo mo. Na ye penwo ato a. Gisi ye kɔ buffer stock ho won kran. Ye twen wo mo. Ema mu de enwo eba akokwa so ha. Wa bra enwo wa ha. Ombe fa so free ha o. Nom de akọ. Eti ade ni asa de aba. Ade nti na ye ntom free omo eye nwo wa akokwa so ha. Se na be ya sika na be ka ha. Aha no so kra no be sanya natural one no edi. Enkwada na yesese be yesi emo aduane keke. O se san dwen ekwan ya be fa so be mo healthy food. Amomu edi. Ebi mu keke aduane omu di a. So Tom Brown you kura nka ho. Me twa no ye bless kura ye tua school fees kura no. Ni edi ahe. Adwe na ye kakra chen we mu de anya kura o. Ana me ka no. Enti we mu nyina ye o hawo. O tua kura no de wudi yi. Na wudi. Se de sam, ne de afra. Eso what you say. Yes utimi di gobe no. Gobe no muti anya yam timi di na no pa ewia nwumre aden. Oh enti we mu nyina ye o hawo a ekoso. Sei headmaster for nyina ya ka o nyina ansa guo machi. Etu betimi aka chem se ma bie school headmaster wo ho. Me ma ne nkyere na adwen. Wo hu bi da. Ghana. So odi anka bie ni radio yi. Ni ye wa ha nyina kyere adwen so wo mfa. Ye ba ni nya ho. We ja ho. No what kyere headmaster for ansa guo machi. Omo ntumi nkyere omo adwen. Omo ntumi nkasa. We ni mu nyina ye niema ekoso wo se ye tena se ne ye review. Na sa adwen no eno so ya mamra na asa ye den. Emu de ahia. Se uye chiche hu ntimi nkasa no. Aye we mu na de aba o. Hwan na ka kyere wo? Hie na ye time I go school headmaster na wo headmaster. Who say ono kra na pre. One office kra na asemato. Headmaster from one office asemato. Me ntwa no ayi ofonse ayirebi senior high. Omu di o anniversary ye kofa o. Ejabo ba bi ankura no efe no dan ne ho no. Kwa so ho na. Da bi ayi ofonse ayirebi. Ofonse ayirebi ankasa. Isaac. Ayi senior high. Me so mo dan ne ho no mu no. Say dan ne o mu didi wo ho. Ye am so ho no no. Eye on nsole asabi abeba bibai. On so mu si apata no. Omdi dua ba kwesi no ma boso no. Anu bi o. Anu e om dan ne. Anu na e mo dan ne. Na no. Ensuo to amenyi ni so omutimi no aduane ma mofra no. Na dan ne ho mpu na apata na. Na kitchen. Ye headmaster say me say we dey ma mu video. Ma mu video wi mfa nkwa. Ni ya video wo be de. Ye be ina di. Ye nyina di nso akura bi a de ne be kwoto no. Ye panish no. Na me say eh. Ma ye video. Nya asem ne ye nka obi ono na kwoje nimde afa enwuma sua ho. So hu. Na onipa na ono na kwoje nimde afa enwuma sua ho ne ye se na ya ka ono momu anu atum. Na emo politician na obi ye doctor. Ono onim enwuma sua ho hwe. Obi ono no ye of friend saying engineer bi onim enwuma sua ho hwe no. Na ne onu nim ho bibi no yakana no atu se nkasa na engineer mom na ebe operate engineer mom na e kire ekwan we m de pese fa so upe umpo we ne e fa so how a country called Ghana. Hey yanto afsana na ye review yanto aso emfa ki tuwe bi mfa entutu e kire ni yanko. The custodian da obokrata no ena mede to aso fearless, fair and reliable. Wamu nsuro hwe na o matwere de aba ensam nso om se emu da ho na adu betim nso do ho atoso. Na gamanche enkran he eno no nso ahyebo I promise on my honor to make Accra clean. Waso wo behwe ye a sha senkran ehwo bete. Ehwo bete se wan sen record kwa ono de oto obehwe mankraman aye kama why neat na baby bondodo nje efin se ebesi etu ase a e wo sign fofo na yusu omopa sa ohene no waya ade yes waya ade papa pankranfo ohene no waya ade papa unse there was a time enkran ahini ani onyam ne to fom but nana eba ye wasan be pija enkran ahini no ama ani onyam abamu yankopon hira no na enhemfo nkae no ahini enya ntoma tutuo enye hunehuna
Nikaboka no. Wode nkrofo Omo de ahyase. Obi ahine na odi no de bia wode nkrofo atwa ne ho ahia. E na ma ne ho Awia. Okaso abonten upie kwa ehɔ nyɛ papa. E na omuni kan mu dudu. Nikaboka. So enya no nko a ahine enya nikaboka no nko a hye. Nya bibi. Piesi abonten. Hye sneakers yi bi. Na montin sim. Eto de bia wan kasa kura betumi anante me hyase afiri ha. Medimani kwohwe de ekoso. Enti because so your hen kese a ahemfo hyehyɛ wase. Enti o bia nne no me konto abo. Enti me fam me be fa ahenkan studio ha me your hene. Ade na studio A ho niema na ye bibia wo ho. Hwan na hwe so? Entempa. Me pacho studio A ho no. Mahunu 1 or 2 ayi mfa nkoto yi na okọ studio B ho so hwan na hwe so enkanya ne ye ne o onya sa bere no hwe na ko na sa asibi a wokoton a ho amanso aba chese wokọ no ne nanan makotena se akan wi agire sika hwe se o merhwe onya ho du kura sa pie wona sa asoso onya ho brebra gatem sa duma information nana mu atimi ko nyame na adoma ko pie na akufu ado animu no timi ka tell say my very good friend, can you imagine a whole Paramount chief? If I want to travel, I have to come and stand by the roadside. Can you imagine this? Right. So the last time when you came there, you promised to give us a car. So I am reminding you of the promise. I mean, can you imagine this? Can you imagine this? Oh, he ben on the oh, he na kopie na na animu no. Ebeden. Ana musie na yenka ho ya mamu no mayi afrim. Ebeden. No akogina politician. You made a promise that you give us a car. Can you imagine a whole your own friend? Sure. Your own friend. And Anna, your own friend. If I want to travel, a whole Paramount chief, I have to come and stand by the roadside and join the commercial vehicle. Sure. Anna, I am reminding you of the promise that you made when you came to our. I mean, I can't say. I don't know. That's not all. When you stand, the passion who are not capre. No. I know, Mama. And the government already. Onu ni kabo kankwan wo beto ye awu gusu a wo hye ne kakra to da to na asra nana peka asra hene ebeden ya dio wani srebi enti gama nche de ono nkwasre dabi wa ya de nkwasre kura wo prepra ti oso o hyebo ehu asam eda ha se be man kran aye kran na Mahama subu afu papa onapu nana Mahani John Dramani ni bu afu ankasa wase dia mo ye wa Ghana ha se ro ko Russia so dia mo kika gu na chi nani nye ho sa ena Mahama kwela la sulala okwa pacho ema Russia for maniska o dia be ni campaign otena ni amu je ne brams e dia na ekwaso yi na me ko Russia kakra mra mo so me kwasresre eti o se ne bu afu pa Ghana fo mamonya sa on kwasresre bia we ehu belu David na de na papa panimu ono so na gebo jai won kwasre o ko tese ka be ni campaign we boni belu bone wa moti o mo so so onye tumfa hwan kuma nye de mamo ka to no so wa wa ye wasu wanye adwen adan a obi kopa chon kwa yem aye wa mo maye na be binyanyene hamishka onu onkwa ya hwe onkwa kan brofo foforo bia kokọ ne to koyo ne book bi ni ade bi na ja onkwa koji sika bia nti Ghana fo mu so asen wa mu ntwa so ani o so wo ka kire mu nyai onkwa jiska obebia onkwa ya lala Ose adwen ogina he na baby me gina ni se pa na ode no ho so wonkwa jiska na me se omo se wakọ no mo kwa jiska no mo na me mo problem na me se wo mo ekra sa ansem no kra no wo mo ko ba bosia nya hairdresser fo ma ho no ko oh yes wo mo ko ba bosia in the name of mine no wo mo ko ba bosia in the name of mine no wo mo ko hairdresser ni bi ho wo he wo se we omu ko si hairdresser ni so na hairdresser ni chire obukrum
I'm done at them. That be what you know, Mukrum. Nana, what you want? Yabani Abba. Where I said, what we here? No, I call Russia, I real problem. Obi na any your program. And you come fast about no so be as man in Jremu. We say, Utrimu fite entia mo. Wako Russia me ba. Wako Russia. Said ye na akwa ne ho. Said ye na akwa ho. De enim so call launch book. Ye to nsa frɛ say brane launch book. O ma tru book bi o mo translate the call languages. And o mo to nsa frɛ say wo anu onyam. Enti fo anu onyam ne beta ye chi. Nchirichiri mu we firi he. Enti aba ne se na mo so mutimi ba. Ebe ka se no papa no okodiska. Okwana mu ye chi. Me ka se. Oh, anya said ye MPP ni NDC dwen no. Nya sa na ye nyina ye dwen. Ye were right thinking Ghanaians. So omo ti asem a omo tase ne bese panico na haban kwan so. Wo mo mfa ne se NDC ni okasa MPP ni okasa. Me meti hey. Me ti sa asem we yi a ehun hia. Now even you see he who finds equity must come with a clean hands. Why ne be ma ono no so obo mahama so bo aden a okọ Russia Ukraine. Akwa launch book so okwa gem wa o. Economy tough for me. Dey bia yesusu jetri. Russia Ukraine. No okọ okra no makokasa say yesre mo. Munya ntokwa no kra ako. Na yen economy no. O say dialect. Okọ dialect. No makodi nkomo dialect ne economy ho adwono a. We are propaganda. Some so go jam a campaign na e problem no. PDS nso so eno so efiri he ne bae. Efiri he. Yes, I'm critical. Yem fancy kwa. De wom na mpo ya kasnet fo ne yem fancy. Yeah. Enti me da mase. Na Yakopon ya adoma wo kina be di nkomo about Donald Trump. Or kasa na esu bi ko tutuo e born na so. The question is US omo about to baby edru no omo politics baby edru no US politics ni baby edru no hey aye hu critical Ghana ne yo US pa Ghana ne yo hey yes ye had the ba ku su si emphasity amane keke na ye de ekro bitimi tisim utofie no agbo awura ho no no afem fam woni ade ye ni ofam afum campaign India pepa ho I was here that see ye tue ho aba Antwa we just many who dance and medu man for bropa. Me try hunchu capsules. Abada why makana be kaya new. Hunchu capsules e wo hon mo a. And try my prostate enye kese me hawo. Omanfo amodun so tentem. Mo amodun so a ne mo yam ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Bodu so ne mo hihye no. Obo ana de so no kra mo apai bienu na ya bese no ho. Obi so hon mo a. Jo so de tenten wan kan ho kra no ya jo so gu no ho. Ebi so so no kra twetwesi. Sa man hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Me nuano mo ma. Ya man hunu ba ko ya fichi kro mu nsam. Na me sei. Araba bazen pills ageme pa. Enti me kan forma mo. Sa wo kwa fichira. Wa ya sitimi hwe usa na wo ho meti. Eto da bia emoja ntimi ba pi dodo. Ana kra se bia na twetwesi. Ebi so kra de emakra. Emoja ntimi ni mu afusa na yie. Eto da wo kwa kra mpo no sa no ho kani be hia. Wo enum ni afichi kro mu ha wonkaye ni nyina. Eho adro. Ani Araba bazen pills. Araba bazen. Ena be ma wa your best man na opese wo ye no. Odan call LB Amuafo. The Netwumesi. Kennedy Drugstore. Well Green Pharmacy. Mama Doris wa Asimfosu. Francis Mensah wa Asimfosu. Frank and Daughter Pharmacy wa Esekuba Dobem Brakwa. Unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. Oh, you are. Question Brody Bessie. There you are. Yes. Ahenkan 93.3 FM. Osia dear yo. Yes, yo. Ahenkan Intertown Soccer Fiesta. A Basel live. 3rd day of August 2024. Achimbatabi is the venue for attraction. Me say, nipa beba papa. Afeti participation teams no. Achimbatabi. Achimbieni. Achim Asene. Achim Abuabo. Achimu Dan Kwanta. Achim Nyamebechere. And Achim Jaha. Now nim first match at form no. Achim
achim batabi ane achim bieni achim asene ane achim nyame bechere achim dan kwanta ane achim abuabo dwaha egna standby na unim Kempon Football Academy ed scout aba be replace on modern ball kosoro utiri ya una ukro no eye exhibition of football talent on the 3rd day of August 2024 ewo achim batabi na batabi he ane ne dom edom anuonyam aba betayechi DC Honorable Alex Inkum Honorable Kwame Abuaji AK Oluwa MP for Asani Manso across Abato Petraso me say edano ampa ebedwa when agi trophy no e achim bia ni anaza achim batabi achim bawo so mse kwa dabi ebe na achim dan kwanta na eje achim nyame bechere ene achim dwa ha me say obia nyo obia fixtures nti ye bewu de oye kiko no aben awo ball bom bra ni enyi skills Ahenkan 93.3 FM Ababa Curtain Razor odi anka kwame aboa position number 7 me buka bona eye go sponsors Akunfi Roofing Systems Dan Wook Enterprise NG Bakery eye pano show JA Bani Company Limited buying 20 disinfectant what they are jibebia eye 3rd of August 2024 Empire Edra ewo achim batabi we eye Intertowns Soccer Fiesta eba fegu Hey, Efia, me watch papa. Bra, nansen yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea. Anka sabre adibone. Adwuma na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni paduam gyan naso yie. Na senya hoden akutie nyarwa hodo a ewo ni paduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni paduam no kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfrinhia edudie edre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton no ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta edaso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi herbal tea ana eye immune system support. FDA age edwedie nkratoi atum. Ohumkan afasha no adru hobium afie ohumkan afasha no yesonko ne sonko a eye ne se eni yewura osagifo amoatiofo pani oche emfiri hia nu mu obetre ofo pani adwakase ne so ahia pepepe ne santi ehihya achiame edi agu akwan mu ene didi su yankopon ye adomdom ye ya 16th July e branda edi animu yi na nanom beko akwanbo anopa na nwotwe ade achi wukuada esukufo nyina beto sante akọ ofo pani fie akọma yewura osagifo amoatiofo pani Afrisiapa asanso achenija the fiada so 19th July 2024 a live band music ewo esekese so e brand ye anwumre nonson ade chememenda 20th July 2024 saadanu na ye ohumkan adwabo kese no yewura osagifo amotiofo pani ebetra esekese so aba ocheman ne Ghana man ato santen abema yewura osagifo Afrisiapa e brand ye anopa nondubrem ne shanti ye to safre ocheman ma ene Ghana man manya se munya mo tue yemfa odoni ahokeka sonko enko chebi ne yanyina enko di ohunkan afahye no ocheman chiase o ocheman chiase ocheman yenhwa ma no nsai. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Mepa toye da se watwen yen ama yakwaje aboafo nkrato na yaba ye to adwumadi ni so ede amawo edin a eda so ne maache ofre me obowoba ofori amanfo wo hwe obre no asima enwotwe pepepe na abo apa anopa nonkono eho ye beto aso na afi yate asim koma hodo de ede atopono so empanimfo ani omu adi nkoma asie no yakom na so na ye ne won akwakotwetwe nkomo no ede amawo na ene anopa yi yankomodie ne doso papa University Teachers Association of Ghana na je say akyerɛkyerɛfo a wɔn kyerɛ ade awusuapɔn ahodoɔ mu no
ɛna wɔn nso so ɛka kyerɛ senate board ɛne wɔn management ne sɛ wɔn nyinaa nsi fam ade nti na wɔn ɛka kyerɛ wɔn sɛ mpanimfoɔ yi nsi fam yɛbɛkɔ na yɛne mpanimfoɔ akɔ akɔtwetwe emu nkɔmɔ public toilet operators wɔn hwɛ ɔdodo agya nan bea ahodoɔ soɔ no wɔn kyerɛ sɛ wɔn pagya wɔn buom ɛde akɔ ɔha mu nkyekyɛmu no aduonu enum 25% wɔn tum nti sɛ kane no na wotua 1 cedi a sɛ 25 aba bɛka ho a ɛkyerɛ sɛ wɔn atum yɛfiri hɔ nom nso so a public sector workers ɛna ɛnɛ yi yɛkyerɛ sɛ wɔn declare ɛyɛ strike because of senate hotels ne ne ɛkɛkɛkɛ ho saa yɛ declare strike ne ɛkɛkɛ ho no ama adrobafoɔ GPRT ne fine wɔ akyemɔdan ha na dodoɔ no an so kyerɛ sɛ saa ne teɛ deɛ ɔmo nso nkɔ adwuma but wɔn panyini welfare chairman ɔfadwen ɛwɔ ahoma no so a ɛne ne kɔɔtwe nkɔmɔ ebisa ne sɛ ɛyɛ saa ne teɛ anaa wɔn betumi aba adwuma wɔfa ɔte yɛ nka anɔpɛ yi maakye ya me dio mpo mɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papaapa anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a na yɛtete sɛ adrabafoɔ ɛwɔ yɛn mpɔtɛm ha ne titiriw wɔn a hyɛ GPRT no ase ɛkyerɛ sɛ wɔn ɔti atua enti nya ade a wɔn bɛyɛ adwuma wadaro man kyerɛ mu ɛwɔ mu ne sɛn yo me da se bibi kan no me GPRT welfare secretary all right the chairman na Nasari Japan okay national second trustee the thing is by say can you no GPRT you can't use it because of somebody Kosovo Ghana far protest union and now no the regional secretariat my say stack in here entering sign because I'm say me could be and you might be to officer. The Obasa GPRT, you can't say young Kojuma and not say Sansidia. Why wouldn't you see my dam? And if you say, I get to say, yes, second next year, Kanadia, you may Juma. That's when raining Kufodia for I saw my sinner at the bar say, and that was young Kojuma. Young Machino na. Okay, no kumo I didn't see my nippon and say the same Santa and again a Conadian neighbor. Yes, you make up with Yanni say, one and I can't say and penny for the ambassador, young Kojima. And Jimmy say, I drive a phone now, say, Ubia, the bucket, a few final deal from there, and yeah, it's a big form. You say, and okay, nti wadaro ma enre nwumre no ampanimfo ma munya ne ntie free koforidia no mo nso mantumi amfa mane na nkɔ eni nti nene na ase enkrofo aye ayi saa no ana no sa na ko ba loading stations ni bi a de or enkran koforidia ne other places in there it mean revenue collectors no ekasa say omunyadwuma na taxi for the na the gent me no one come yes say nya bi minimum kasai and say we are no open the island the matter pa na de come but me no kasai the nya party here juma taxi for ne order passenger cars ni na obi here juma for him say nya and we free kofobia na say national private can be say kofobia for no so amaya so atene yeah juma okay enti ano papa nti ya yenya ne se wokɔ enkran station a ɛhɔ sei no na enipa wɔ hɔ but na cars ne mai sisi a wɔn aba wɔn say dey go bia yɛ juma sisi all right okay enti sɛ wotwa asɛm na wo a na ne tie nyina ne sɛ mu yɛ adwuma mugu so yɛ no ana munya ntie bi firi mpanimfoɔ hɔ a deɛ ɔmo bɛka na mo de bɛyɛ adwuma this is the driver media until say the betty and credit free cophobia na ye be nti me say that for na passenger phone na this is the obi a wotu kwan bia no
cover be so for car many vehicle. Okay. Taxi phone so and then my sanity. All right, of ama ye na sene mfansi anti bibia ni nso na oyi yen asutra ye be ma tiefo ate ye da se anopai. But we the man say jump kakra. Yeah, me say me tell you that for me say no. Yeah, 4 series na ye no. Yeah, me say after burial and they say oje 4 series. Nti we foka o total hobe bi no be si nkwantanuma e ti bi nsa na say oje. Nti sana. Ofa eho no ma yinkinkum. O se wo kire se obi fa taxi no. Yeah, me say after burial and they give 4 series. Now in Kenya driving in here, see the nyansa and they so be a chia. Oh, a taxi driver, ya can't still. Person with the vegetable. Now what overvalue is time some my can be a switch to be off the amount because often it will be in a total filling station. Africa, we see a coming junction, we see a format station, we see a well filling station. Now, in the 4 series are sorry. And why the best said that for say this has this no year will be between a sample and the apple. And the say I tell you that for now 8 years find my money. After very idea, see the 9 passing again on the yard. Yeah. Until son and person more radio stations and some more boss are there with mama. Yours my can't okay, now of our case after barrier na AC the 9. Ye nso your body ye chi ha yi nso e bia mfa ne se ma fa no aboabo ni mesi wo ti se nkwa ne hia ana mesi me fa wo station ha but me nuru odan pi ye nso ma fa wo aboabo station olodu wo station no so okoda and I ha no kra ye ni station ye ya na ye kan bi ye di agege ye ni ye ni station e kwan ho ha ya ye ni station ha ofa see any station ye gina kwan no ye ni station wa ha abo bus stop on na bus stop ni station so ye wo mu ye de he the same thing it's okay yemfa wo of adwin station wa boabo ha yi na me si e wo e kwan so e bia me si wo te sa Kim State ana me si wo baby a filling station we Dukes no why are we 11 9 away but the woman know that in the order the person who can make it a confusion but the catcher drama and the drama needs you at Kim State see the means but I said you free or down by who won't saberiano dan no problem so I won't shout won't saberia dan and share it that we come in the nkata be ma montia ke say e boka ni e daka ni ngamani no ontimi no nya tinen na so ontimi nya ya ndi sanete okay ofa ma ye na sene mfansi nti said ye wo kan no bre papa no nso ye behwem anim na enkomo wo ho ye ni wadi yo me da okay abusia ye ni owura wo fadwen ye nyina ye wo fa no no wo fadwen wo ye GPRTU wo mo welfare secretary and ye ne kwatwetwe nkomo so that is it mo kwa adwuma anopa me tena se me kan ye se empanimfu ama ye nya ne ntie se mo kwa adwuma nanso na kakum yetimo kwakuo num teno no ofadwene bi zase na hwan ne kwakuo no okay ye free one mo a ye beko other issues so enti senka enanu fiada no Rock City for ama meka se wo ma nya nto senete edan no ena senete fo nso amfa ama se o ade no kra nkrofo no so enya nto a nti ye nya nton a enka obekọ hospital no na nurse se wo ho bebiri no ate atua the question is still na no ejinamu ana de ekokọ bai ni nti o ma seso o ma dwen ekuo ba akọ o mo soso do o mo ho atum bi eye utag fo a ye hwese ye bekọ ahoma no so ne o mo mpanifo akọ twenkomo na toilet bo nti wo kodua so a public one no e pa cho ya na odisika ni bi aka ho because almost o mo tum 2024 media budget review ne bekoso nyankopon ya adom a next week na eno na aban ehye Ghana fo nyina abose enya de eto fufuru bia ebeba yesi yate glossack enanu fiada Fair Wages and Salaries Commission
NFA Ministry of Finance representative from a year presidency omu nyina babi shia a year glossag foi omu nso mpanimfo ama as we speak now omu nso etiatia no omu tie ni nyina yomu se yi nhihye bi efo omu akatua ho nsɛmsɛm bi ɛna wo mpanimfo de yɛ adwuma. The news now is that mpanimfo so omu ate by October this year no ombere se omu be wie ombe finalize processes ni nyina na 1st January 2025 ashase omo agye atumu agye so omo nyina de omo nsa hyente ase apam ase. Inti as we speak Glossack, the news is that omo call it off almost strike no. How true eye yensa company mfo a ye no ebetwetwe mu enkomo. Inti eno so ne nkomo a da ye pono so anopa yi. In the meantime no mame nkwa no so na me ni owura owusu tachi ono chairman Edema Kumasi Sanitation Awareness Association yene ne nkonko twetwe nkomo womo na omo kire se omo to ajanan bo no emu yero wote yen kan FM so ni ma che ya me jo so bebe umpo mboko de okay eti wadaroma krata babo ntia ensa cabinet kire se omo a omo hwe ajanan bia hodo no no ye ododo dia ne yefre ne se public no mo to sika mo gigene mo tum mo pejam kakra be se 25%. Wadaroma no kure wo mu ankyirimu ne sen yo wadaroma mefa kwanya wiso na machia watifu nyina yedi kai no em se otia no kure se to ajanan bia no ebu ne mu almost 25%. You know that again this new development we have. The kind of and then I would do a debo a janabia no binding in a born akokoso. And I'm so I'm a media yedino, quan echo form. You moved on a boca. I'm not going to because the gone on a days are now public toilet. Was being managed by government. Kinemuno na abai na in sashe public toilet no manage. You see the introduction of PPP no private or individuals and you manage public toilet a work Ghana mine na you move to na kwadibosia bank ye dey see Ghana biano. It's now a business entity, not social services. Just as I now say, and yet, my boy, the Nabian boy, Nakosro. You became the Nabian Yama, your fair, the slogan vehicle. Your car about a trip at Janabian, a whiskey, no, Yadeko. There 3 months ago, near 800 Ghana cities. You know, because it's the amount to put them the 1,200. You became to a electricity bill. You would do on average in the planet here 150. You know, because it's here, Janabia, electricity bill now should call 250 Ghana cities. Zero people used to do a clients now or more episode issue public threat. That to me now around 35%. You know, because you may for almost here, Jumanama. Omama ya so ate say omko joma bibi bia boy den especially omama makwa won international school no obi international school for the school fees ni mu kanti fi ya tutu and omo company bitterly say yan kio yan to market ni mo omo de juma na to ana juma die we so no e Burkina Faso na do na ne ba omo betime be boy ni juma we Ghana for no mpese omo ye ndi say yan ni an to akatwa ni mu no nyina ja akwa will be forced down to close all the public toilet organ and and until you trust then out you to see and two more. We can never ever continue to render any service for the interest of the people in Ghana. And until now, a born apostle, and yes, cement, we say, yes, you replace and maintain that. You cement. You turn 82 Ghana cities.
me no can say ya cement wo nya no for kwa hende Ghana city enye me de bo ba nyina bo akotso enu ti ami adwuma na conform de adwuma ni gu bo si e the bank interest rate ni nyina akosoro nti aye dia mai enu ti ni tena se wu se ya ntu bo no mu dia and it will be found out to close down the business the business no so open education no afa na be more sure na the area who do e buy my one enu nti ana ya tu bo no mu so ti ya enokre okay na just say ejeduo miame ate ase se muntumu no justifiable but ye wo mo am pretty public toilet you know ni disuo enye bebre no anu nso yusu nkane ne saa nsuo ne saa ne ya wo ye enti mo be den na mo atimi segregate saafo no ma kire se bia we mu na atum ana ya atumi obia atum obia na atum so person me fan say na ye the 130%. Ya who used to be partner na 130%. Na bi no so di 1 city depending on the nature of the facility. And you know ya move 130% for them they are called 1 city 50%. Another TO near 1 city 50%. And the TO now called 2 Ghana city. That time no be so di TO 1 city 30%. And you know obi are not the 1 city no about 1 city 30%. People they are not only 130%, also call 150%. So it depends on the nature and the condition of the facility. No? Okay. And now you determine the price. But universally, no, you have to be able to medium. The minimum should be made the 130%. Now my minimum no, I could 2 Ghana cities. Okay, but if you don't just say ana tiro no crazy so do da we mu hwie say ne titiro ketwa bi ana ya monto ya so yi. Yo, the entire TTU to one American says, over near Juma. That's a whole book. You also find with the means or the cut down cost. And when you say, see, I have to board media. Mobile improvement to your services. The make sure the TU, the Batini Cascaca, I'm a motini, I use you. Because not as you man air conform, and until a month and you put transit, we say, I'm too good more. I don't get in, never told you many. Education no said okay enti se me fa ne se bia me ba ja wusu ho no mo a metimi di metiwuro kakra hye bag mu na mu me ba mo de no so de meto ana no who the tiwuro ba ya do different price from obi of tiwuro ama different price na ne de he who the tiwuro ba ya do 130%. Of tiwuro ama ni aju 2 cities no dana ekje na 70% no na no na ko he no na ye nsuo no ana se den nsuo no chain live bill adwuma pocket tia any repair and maintenance any new the paper tia fini nyira so na ye tia tax e ma buy nti aja usu we no e sha se da ben oh ye sha se just last week ya se ba kuma se kwa dia mo de ma tutum dada ya kuma for to that the other places near almost 30 Monday ya okay na ye fa ni say eja duomie yi mete baabi ti say bantoma ana kejetia ana bi asontre sokora ntem ho baabi memma eye num wo mu nyina e bia yekoda sore ye we de meyem na je say me boka be 20 series wo mo hono no you said the woman so say o man nyina so ko to aduane mo mu nyina ati aduane no say the bi ni 150%. O man ye ni mu a ye so say ni na so ko ja so ko to bankani o to body o to ngo o to aduane o to nam o dia be o bufu amomadi o be ta tika na look for about 150 Ghana cedis. You were able to afford it. And 20 Ghana. Aswaba, a Ghana Bianuswa. That's so, or million Siaquana. Definitely so much. Because I went here, better than it's my boy Janabia. Government of Maroka said about Coupe, Nabamina Yanidi. Umoma Yanidi. None of mobile Janabia now, who has said, you ever been free. Never Coupentia. I bet me I can be a boom. Maybe I Jimmy and Sant 3 and as me and Sansa. Suddenly, Kauko just in the same thing out the cafe, and my daughter, Nintina for the Diano. The mano, make a cabia boom now, Yato Munipedi.
nemo wo make sure say nkran ni adi so wo di bia omo pa ganabia so so wutua te ho de amanisem nim that's a business and make sure say previously na all public toilets na abandon and manage na me no ka say with the introduction of PPP no individuals na kwa the bank and yes say ganabia yi aye manage for a number of years you be abandoned in Japan okay the change of Bosnia you know and a business entity. Public toilet now is a business entity. It's no longer a social service here. Okay. And under the ultimate aim of every businessman is to make reasonable profit. You are right. And to say, I'm charge a blow na a human collapse. I don't know any penny access to these facilities. And then you need to open the education, the idea be buying a Muhammad. Nemo no be class to me back. Na oni sika yeti mani ko fi obi pa public to me brother pen ni sika yeti min kan Joseph for na say wo mse mu ye business there but human facing so ye adwuma ye ana ye adwuma pa de bre ba oni sika ye mami ko nemo me hu say is becoming why would that be oba oni sika said ye beka say uto as long as I told you ni o de ho no yi kwan o de yi kwan na show. As long as I want to be charged, you should be able to pay the fee. Once a while, one occasion, I want you to schedule. You don't know when you have a facility. After your fee. Eja owusu aduomi anopai ye da se papa bibia ni ebesa ba wonchen biem. Yo, Mr. Dasi bebre radin sham. Mi shira won so. Bye bye. Hello. Eja uzu. Me papa nya we so kaka obi bia o wa janabia o manage say ya chese be chese janabia nsi pa they say a new price ya ben awode beba ye chese suye ye say your customers no say no mun temu ye kama entintan ya ntete bibi say ye say be chese ayama de na kama sabe ya Ghana for so ebe nye so mfaso nkimi da mate yeah, that's a partner where you will be crying and sending message say edodoro will customer be no buy nya but say we so mu kran kakra ya te ye be nyina ye consider o nyina tebe ya enkofa basabete bia ma jumedia na yiki eja ye da sia no pay me shime da machi bebre all right ebusia ye ne owura owusu aduomi tachi Oye chairman de Makumasi Sanitation Awareness Association. Womo hwe janabia ensem ahonidie ne ne eka ho ne ne kwadwetwe nkoma o kire se si ade de public toilet no won atutum enti udidi a na wabisa ho se aduani emmodondo ema mensa na se bodondo ma wosa na wo ho akade de a ene ohaw bia ni ho ye be free ho no na fe ye de ensem no ne aka de aka ho na emum ma ye fa sedan so ma company si enyo omo a kade ye wa ha nyina maso enti ye de aseda e kwa ma Star Electronics se men kan kire wo medofo se upe fridge air conditioner television o de ne washing machine na upa na se decoder no e wo so kokotobi sanse se de omu yi ni TV ahodo so enya sanketwa wo hey eya no akwakotobi ye wo antenna no so de awupe bia e wo ho dishes no so saa mon subscribe to channels na munim din ni nyina na onsusu atumi ahwe fili enti se wo pe ye niam ni bia papa ne bo no so da form ya tete so ye onipa ho abotre enhyehye no so ye kama Oba Star Electronics ya de ahwehwe bia won sabeka atem dan baabi miensa ne ye wo adjacent NIB na je se ne nchen mu hwa ena afei Ghana Commercial Bank no so ye ni die ni mu hwe akọ na aburo san kase no so eye Liberty Quantimpon so lane ni mu hwa no anso eyade a ye so to ni bi wo ha ye ne no edi eni hwe yem First Star Electronics in Penny 0244 121987 0244 121987 and 0205 547623 0205 547623 o fresh number we ya Star Electronics je wo so na waboa wo ye free one mo nso de na apomuden ho nsem
ɛno nso yɛ adeɛ ɛho hia paa Yesumo Herbal Center ɔde kumi herbal tea ne de aba yɛ ka ho asɛm anɔpɛ wie nwummerɛ te sɛ yɛn nyinaa agye atum sɛ wopɛ herbal tea a ɛba bɛboa wo na a boost wo immune system no ama asrafo a ɛwɔ nipadua no mu no anya ahoɔden asɔ yadeɛ tantan so apaapae ama wo ho atɔ wo a mepatɔ no ani kumi herbal tea bobɔ bi na nya ahoɔden asra dɔm no ɛwɔ nipadua no mu no nkwamoa no ebenya ahoɔden na ɔmo ako atia nyarewa ahodoɔ no nyinaa ɛma penfoɔ mu a mo manufoɔ ɛne abɔfra onyanya mfinhyia du de bia meka kyerɛ sɛ duro nya wo yɔnko no tu hunu no abunanichi ne twam nana atwumasi amoafo ɔkyeni ba Kennedy ɔmo nyinaa wakyem dan ha so adu enso bra Joe bra yaw bosome pharmacy ɔmo nyinaa wɔ so adu wɔfa yaw nso ni o ate atom bra Mike wɔmo nyinaa wakye ase kwaku amo a ɛwɔ kede woni mo obi a waware mfie bebre nie akwada ntimi nsu fie hɔ mepacho monkamfo Dr. Paul Kumimi Ntama no mo mfrɛ no hepatitis B low sperm count fibroid anase ulcer wani ohade nhunu ni yi aye wisiri BP HIV AIDS anase manpower wa ɛna atɔ fom a mumye nyina mfa kukuduro emfrɛ Dr. Paul Kumimi Nta ɛwɔ 0248 716402 0248 716402 ɛna 0503785656 ye frɛ sisi ya na yene no abo enkomo ye kwa homa no so ne yakwa akodi nyankopon ya adom a mid year budget review akonhoma sika a ye twade to ho afi nyina no ye kwa akoye nsakyrae kakra ewom si ade bi ka ho si eyi bi afirim ebre ne nkrabia na ebekire na se eno no beba so na enya maaye no aban abema ya no ho ba abema ya assurance se nya de amo edi new taxes eto fufuro bia edi beba na saa asemi no ne ye kwa homa so na yani owura Geoffrey Kabute Okanse ye ba no se yanyigi sika de a ene opani wa ben pa Revenue Mobilization Africa wono ene kofare ba ya wodi se kuyi e ba ye yera otie nkan FM so ni ma che umpumbo ko de radiasi nyame adom yenso ye ho ye papa papa no pay anope de wadaro mo ye ba ya ye nante sie ye tiawa ye hwe animu se na wotwe ye besimu no osoafo hwe yisika sem so ode akonhoma sika no ehun kuntabuo kakra bekọ akoto omanimra hye fie no anim na so obekọ onya nkoye na omo aka kire yen se nya de a eto foforo bia ebeba ewo saa budget review statement no emu wadaroma wati bia wo de eba ni sika gege a wabinimu pa uso musan asempa papa se aba ahwe akun se tuono ne lampuna yeti photocast obekase tax and levies no me say we are sufficient boano engineer on do na eye I kesu tia de boa nti se aba ka se on fa bi be kan bi onu eye pa enso ubehwe ebisa se ne e wo disia no ebi wo ho so a edu mre bi se ye bi efiri ho ana on se photocast obekase nuisance taxes yes told you abe ne juma na ka se sa to no meye no told you I be show na on be juma tia wadi told you all the bia be wo ho ebi su de obe ne juma tia wadi ya na yi me fio it's covid levy abe juma so be ye covid won ka ba se ba ye no na sa sika no se wo se ye ma feel electricity free water da nya ma na e ma free mo so ni free it's as free at the point of use and so be etia hoka my for ya ye be etia hoka in fact to na ye kino ye ki e the covid so covid issue a twitter e ma e hoka nso ye di ya sika indi mo cheche heritage fund and then scam and on for educate yen and then nuri be the buying na which you in contact with scanning and you see so it's a covid levy we can see where so ke be pa and so kita we dia ene aban aka ti form ni esia see that ewo Maroc International Airport no ene omo tin kita we ka kire on say that eno so omo he na ka eno so omo he no mu ni fi o
ne ubeti so a upe before the ababo ntene say we see fan no ye di bi eka imu petru yi nika ebe kosuru bio ohwa dania ma ye kosuru no nyama kakra bi eka ho a oyi eka perform to ma ye efi amano ne ede to so na yo to ne lampu thinking bi edi ato da fu yi a petru yi so a ma ne bo no kosuru the be ya ka ban on san so ye den nhwe ho asem enka e wo media budget media nkyere se obeti titi nyama di eso amaya ye no so be po se za nyama we petrol no ne o ka koso te ati se obejumu akono na e de ka titi ya be ku the everyday life services the nyama obakoto nyama ka obeti ne za nyama nyina e ho po be koso nti ye pass abara ka se on fa 20 pm be kan mo ndie enso 20 pm wo no si ayeko ye ni sisi ano ebi me se yi fi o na ebi me wo ha eye le ti ma bi nso no ye ti so kakra na yi bi esa ho kakra e be ma ye ho asame sane kakra. Okay, but speaking as an expert from baby out here, from where you sit, na aban say okay, budget review we ni nya ade aye de eto fufuru bi ade bebium na ye hwe ye ba no ye economy baby a ye gina nso enye ya call baby krampo kra ko ka kire ye external debtors ne say yes ro mo aye na ye restructure $13 billion. Omati asia ye say o mo di mu be 4.7 kra billion dia che yen ene sa anyoma no clearly no ye hia sika again omanya covid atwam still na eto ye guso jeje in the name of covid clearly ye hia sika target ya revenue collection target ya IMF for nso so dia mayen free sabri akopim somewhere 2025-2026 and also so almost something hovering 24 point something %. Enti no ye boaboa ni nyina no a oman ye hia sika. Enti bere mu na se oswafo hwisika sem so beka kire se yemfa eto fufuru bi ama se obi pepere no ho beka se we dia se yekoto abenti e na amomo ka sa asem yi a wo mu dika and they say obi a jinche do bi ado twa na jinso no kure wo mu ne se wo akoko na oto pusia good no good pusia no yinkunu oba potokasa I see the hen that lays a golden egg you don't kill it. I mean you don't just totally finish it. Now adeba kwese di asita kese ma omo fi ye nyama ya omo fi ya ye di omo kaya ye no ko di nkita we omo di omo bi ache yen na omo si omo ye be nhihye ho a ye di bi chie so ma ye nhihye ho kakra bi a e be boa ye no omo so ye di asira be mo enso ma menka se bi kiro se me no ye di nkita ho ka de si a o kan ye ni di papa ka a be do ya e si chia mo no kra wo mo ne se omo a obeji to no wo mo no the odi eto no wan re no an re ni si na eto ni hunti no adwumare aka se esi a na eto ni si agodi ni nti no me factory no me yebium kakra me nya 20 years amede am adwuma yi ense du mi nu ana se amaye adwuma yi me yebium kakra wa da bank no me twen asiba ku mi nu na ma he se adwuma ya na me ya na me da ni adwuma ni ni a sa o yes ape adwuma fo ni ya agodi esi eno so ba be ya ban ho ka nti se ure mu a se cash no we say unfa bi mbeka ho a why no isi a wo kire se wo ye na omo a eto no koto obusu no omo ntimi nge bi omo djuma no na omo ntimi enwo edjuma no mu business must go on e wo wa djuma na omo ntimi entrebu ani tina wo be ze wo ntito ndi na omo ntimo enda omo djuma no nkoso omo djuma no koso na obedi eto no omo djuma no ankoso se eno ne ye kan otwi kasem se ye nkum dwafo ni dwa na wakan ke se nti one ye ni ye pe na ubia odidi no ko se ofe na kire se no sa gene no ye de ma ban efutu bi se na mo di ile ni ba na se so we sa ko so pe sisa aw ma na so o fi so bi pe na ye sa ko kana we se o ko tike bi ano na akwe ka fo fra ba ye se en ko 1000 e wo so no mo pe se fa fa na 600 chom mo pe 100 no di chom ke se mo so so nti efutu na se oje ho sisi amene ka say eto dije no GRA ababo ntina be ka say the mid year say uche afinu ni no first half no on to no match no
that but I had 2 minutes to say, oh, 1,000. The way I say, oh, I see you're in court, I see in Chimuno, you better be 500. Or my job for 500. You were going to see my mom. And then also call every say, you be out here, Casse, and yet another one, and this kind of a bow. Now, near what the done, who just watch you, and not you watching to know, I also, you know, and no power that Emma would want to be, I had I couldn't. I just say, tell me, sir, but I could, say, property rate, yeah, the arm and noon put on making. Obviously, that Obi will see, Obi will shuffle, Obi will see, that in your main, I told you for property rate, me what to know, yeah, rent taxes, yeah, in coining, who won't say, a jack is such a jacket, you know, I say, Joe, to say, almost behind, almost behind will be a chiska. Now, who can't cook groups if you are on cry? Now, who could be such a dying cry and say, kill my home. I had the kitchen car farm, and then Jaribia farm. But no, and yet 2 bedrooms, city by home. I had a new Janema will do a some. Yet make this up with 2,000, and much in by home. And you said, Usha, that rent now or rent now. And we're gonna remember second, I buy a 62 and also on nearly. Oko construction side of the UC will be for dying swap. If a carpenter tobacco, or was our dying studio and the contract in origin. But the best is and answer 80,000, a big calling SNC, a Danica and Bachelor. Or Becky and Worcester, now so just our contract you better be some you and then 9 years. Now, boom. Now, compare say 100,000 or 200,000 and I see Tani Pano, Ubokuno, no, theaters, and send it in the woman and Tia and Sembia. You catch up and say, come go to building permit now. Carpenter, mason, painter, Obia, obey most aside one, contractor, on form within share who must ask among building permit. A person of some big graph or some that kind of like a sandy part in the Ghana card or the already time. Here, did it cheap now, to chair at 20 Yama buying. That's kind of a meeting. In June 1, the Kaya Suchia, can you sort of people up a count? Would you 20 people up a count? And the dress was kind of a quitting. But Kakana won, who has Suchia, Kabu say, Ampa, Cano, Opimiti a car, or Munchia. Tanyama wing in Anema, a Toro, and it's kind of easier to mine. What is kind of couple so now down through? And so this kind of swat, the oldest kind of square coin, and the here, which is Cano, and I have a second, what you're 20 V, which is kind of a great for, among your cuckoo, among the more, among the we see a brew. Not a guy called a Jum, that's a pusso or her, not just a baby, none upon either. But for and no, and the best wire, Engineer cost of living, you know, and not from Nama Pino, the Jadi and Gofu, and also a T to one, a Jimisika, night and dawn economy. Go for back of Fanny Amasi, a Chichiaba, Malata, Dome Market, and they are called Madina Market. I'm watching, which I may be back. Now, they hear good about Soko, Kaka, Bongo, Fino. Now, I see as a bank charge air Bejuma. A moment you are a there's a level non normally. About special expenses as a look at an age to go. That's like a moon and GI. So I want to see a catching up and the other. Say, this has currency, which was here. And Cascano, a Bepoina. Okay. Now the bar, you know, what the Yenya may be for so bar. And they can supply me and now. Now, Bofunia, they did that. Now, see, Mexicano. A giant for no more high. Kakane owner, Bofu, the Yenya will be there. No more Maswa, no more Maso. And also a discoverable Mutu. All right. Now, because you want to say, I buy a suit, and yes, for the county, the amount of county, the Doma. Yeah, Doma, Papa. Pinty, the Ben said, you better trainer after the budget review, no, Yabana, ye demon como. Now, I said, the Omoka, if surely they will, you know, keep or heed to their own words, near Baby Din Sum come, and pay that. All right. It was Yanni Ura, Geoffrey, Kabute. O Kanse or your chief executive officer, the man Revenue Mobilization Africa, and the end court train and come ye free on the more the Asedanwa, and any or Boba Paluta. You didn't know yes, there, they my companies, your mother, Mukra, you move Frimpon Enterprise, and ye do more see Frimpon Enterprise, ye Jumewuda, Frimpon Enterprise, a Jumewuda Elder Frimpon or Penino Ankasanka. Edi animu no
oh say edin ba ko e dia kan ho na no wante oh na no ne pa ho ntuma o semanhia ni nyina se kire ye tie o we se de watete ne niema ne so na wo de toto yaano de ho a oh wo be kɔ na ne wono no de ne ho mprempra de ne ne ho hia nyina de agusu o but frempon ha no se yenkum dwafo ni dwa oba akufo didi me yakuru mu nye de ti ne niema no eye nkitinkiti bi no de atoto so esiwano na esima no enu no onwia do so hu enu nti watete ne niema ne so a se wo kɔtɔ akoton se wo ankasa na wukodi ne fie wo betumi atam wani age wodi sika kakra bi wura ho no mu ane a wo pe bia wo nsa beka adwuma wura Frimpong Enterprise enu nti na nkrofo ediri se din no abeka ho a ye frɛ no semanhia enti semanhia adwuma wura Frimpong ene wo se yen kan kyerɛ wo se wo provisions ne bra ho wunku no ne wo pɛde asrasra ne bra ho electricals ne ho mprempra de ne bra ho home appliances ne nso saa eno nso bra ho de wo pɛ bia wo nsa beka ensuo drinks nom ne nyina wo ba adwuma wura semanhia Frimpong Enterprise wo nsa ebeka ne nyina bi wo ho 0244897525 0244897525 and afei 0206 473953 0206473953 and 0242 111236 0242 111236 ofra mpanimfo beje osonom no wadi nkomo ye nkrabata ne doso ye wo mmeaye be se nan uyi atnaye kasie mu eno no ye Mandarina Hotel ase ho no a ho no de wo ho a mudie munim dada ya sanso atugya bi de akosom ye ahodo nkwantanum new market say ye wo ho nkwantanum ho say no uduru ha say ye nsuo na apɛ drinks na apɛ cosmetics say ye den books ne provisions ne ho niema nyina da ugina ha wo nsa beka ne nyina bi home appliances ne so saa Sarah ena wodi wani kyerɛ kane GN Bank dankesie ni mu a ɛhɔ nso ye wo ho Absa first me your friend Barclays and your friend Absa Bank ye no mu die ni mu hwɛ no ɛwɔ hɔ a ya bebie supermarket wɔ hɔ yentum yempon enti anopa yi ubewura hɔ no mu a etamu atola anadwu da suo mu nyina kra wotofa hɔ no mu an ya wo pɛ wo nsa beka na nije sem ne sɛ ye de ɛyɛ aposifo ankasa wo ene gina hɔ ɛbɔ ho ban a wo bambɔ wo mu mfa ni agro medofo ɛyɛ ano akɔ hɔ na ne opɛ bi akwakwakɔtɔ ye firi hɔ a ye de asedare bi ɛkɔ ma Pepiasia Mpadu Enterprise na sɛ dansie ho akade de empotemu ha sɛ wo pebi na wanto amfa Pepiasia Mpadu Enterprise ade aka nyina da wo mu nyina ɛyɛ children kwada rempimu asiedu no ankasa ɛne Pepiasia Mpadu Enterprise wo mu befa no hɔ a na wo so de kakra toto so na wo ton nyɛ hwee adepa de ye nti wo mu befa wo yɛn hɔ na wo nso akwakoton na eboa wo mu na ne doso puomuo ene ne papamuo ne de me pa cha obebiri Pepiasia Mpadu Enterprise oba hɔ no mu an ya wo pebia wo nsa beka sɛ ye cement de wo mu ahodo miensa gasem no ye wo super plus super cool na fe ye wo super strong ɛwɔ hɔ no mu oba be kyerɛ ne ade koya ne ama wo so cement iron rods na do anketwa ne akɛse marine balls no so strong ones nkyɛnse ye de boro dan so no so de yo na hodo bibiri brand bi a watie ne ho mprempna de accessories no okwa wo nsa betumi aka binding wires wire mesh headpan shovel afei block machine ye high bi ye ton bi ye twa blocks ni bi nso ye ho e free 4 kopim 6 inches dia wo pe bia wo nsa betumi aka ye supply enwea abo and a quarry dust me pa chaw adwuma pa ye nti ba bia beko bia no amo age yen enti Akim State Junction ye ben eya Akim State Junction no ho a aboabo odan kwantempon so Akim State Junction wo behunu yen wo ho sanso so na Jubilee Hospital nchen ho yegusu ayesi dan fefefe na yenya nwie ye ne wani mu ho container ni mu kama ne apɛ bia no uduru ha won sabe ka fei enkwantanim new market ye ne Frimpong semanhia Adwuma-Adwuma Enterprise ne die ne mu hwɛ ɛwɔ ho ɛno achi achim so aduru ye ne Apiani Junction die ne mu hwɛ achi asenso ye wahwene ase 0244 166 937 0244 166 937 and 0208 299115 0208 299115 Fre eja from Pepiase
na wonye osomwa wo kama na ne se yegyina Jubilee ho de a na yemfa Jubilee Hospital nso so aseda mfa mo preko ne ento aso Jubilee Hospital se yenka nkyere sa pomuden eyade ahuhi baabi a yare ne hye eyade afidie be yi apie ne ade adura kama ho atɔ emmema ne be check wo prostate ahwese ne ma de dana kwan mu ana ose wani ena hawa eno nso wo ba ye bepe wahwe ama ho atɔ kama ye gi insurance aban de ne yankrankran de canteen wo ho ambulance service nso koso anadwo da suom na yare bi to hye wo so a eya na ade akukuduro afren ewo 0244 575799 0244575799 and 0241784645 o friend number we ya Jubilee Hospital beje so no won atimi aboa wo na ne ye be wo so akọ eye Odi Media Network say efiri Jubilee ya itimi wo so kwankwantanim ho enti nkwantanim MTTD post station hwa na me de ugina yi eho no eye Odi Media Network wo mo no makofa ODI Electronics ne dia ba sa woni ho asem dada woni mamane no oh ane ena no say enkrofo agidi ye na omutu mirika ko ho no ene ye ka TV omu obi fridge omu obi dia akaka ho nyina omu obi so ho na ewiase ne tie ne se nipa be ko wa na so ayeden enti wo be ka wanum nsem nyina da agese wakwa me abu no ansan nani aba ne ho so eno na ene ohia koda no wo kire ne nsem ohia pani ene tib mame agye tib mame ene wo nhwe ene me koye no omo anom kan sesei ene kasa tenten ntoponko fuani kire mu Odi Media Network na akokwaje wo fridge wo TV se wo nkura sika ne pe kenkran ya yatete so utie wo bo no atua fa bosome miensa otua kakakakakakra na wotwe bia fa bibra di nokore fama ho ne di nokore ma onyankopon wanya adwapade 0539 500514 0539 500514 o fresa number we ebeje so Afrakuma Community Hospital na ene medi wo twemu akonkran yi Afrakuma ho na medi wo kro Afrakuma Community Hospital se me nka nkire wo se eyapomuden ena wo pede adi udwuma wo de hye na kopie mu wonkran baabi obekọ na akosa ne ho yade ya ayeden kwatitom ewo Afrakuma Community Hospital ne yempe wo enhwe unim obi etwo tete no a eya no amana fa ho etwo no de yemu ade pa etwo no te sesen kura yibe yi ahye Yesu din anuonyam mepacho ya no ato afa ho ye wonkran ama saman udru stadium junction a taxi rank na wo ho no ubia obehunu ni bia ka kire no se okwa Afrakuma Community Hospital wo mo edo obeba na wabeje wa yaresa post station wo ho eninti bambon so anadwo da suom kura na obetumi aba na waba beje yaresa wo mo telephone ni 0597 005963 0597005963 eno ni number abefre na yaje so abusia companies yada uruma o ene se yenya ahoden a yeda so ati nkomyabunu so na dwumadi atu ne din se maache no igusu edi ho chia me de ma wo mo adwenkyira hodo a mo de to ayen ma memfa nso so na yensori dwumadi ne so ankasa ko bensa pillar 2 edi a wode abanie oso di freedom kwa benya abato mpesua so na owura bawumia ne napo o kan mugbo mu a eye the best wo mu ne aba bedi Ghana anim na wo de yakobɔ hya asase ne so yewura John Dramani Mahama de free senior high school na no pesu otwam ene ntini wa hya ase a wo hunu ne nsɛm keka no enchia nkɔma dɔme kwa benya NPP parliamentary candidate onimunyamfo lawyer Mike Okwe Jr aka Gabo ena afi onimunyamfo Yaya Kasim Ata PC edima amasaman MPP ko mensane de ode baaye no Francis Kaswa Datu so de ne de aba no kire se senetefo mo tie yen omo ayade ene ti adwumayefo bi ankwa adwuma MC Yobatampa Mavis Hawa Kumsen ene omo akaka ho nyina maame Anita Obo Love no ochiechia mo yefiri wono mo ayeko yibobu aten so ho odi firi atwuma no rebehi no de aba ene oche se Dr. Bawumia all the way it is possible and chankoma honorable Amwa Ewuku MC atwuma Nwabiaja South ena fei Shelly Chei Tiwa also ye incoming MP ewo atwuma Nwabiaja South Ibrahim Gareba Kenya ena onu sudi firi kufu odi oyoko de ba no kire se NDC de never again no enya de omo ba na ba chena Haley Selassie enso de bi dia ba ye da se bebre Haley ena KK sudi firi kaso ade aba Kenke House ena onu so
ɔkyerɛ sɛ aka professionals for Hawa ɔkyerɛ sɛ NDC deɛ ho opposition no ane sɛ fata wɔ mo wɔ hɔ a ɔmo yɛ ade paa Pedro wa ɔno nso wɔ hɔ yɛn de free Kumasi Tano so Kesben Junction yɛbɔ adwuma Nasco fufuo ɔno nso wɔ Pahafo ano South West constituency fo ni nyinaa ɔpɔ mo kyɛw so ɔmo nto abama onimonyamfo Elvis ɔsɛmɛn sada paa ɛne Dr. Bawumia December yi na ɔmo no betumi aboa teacher kujo deɛ ne yɛhunu Amisco Spelele nso saa Bertrand ni Ejeyi Kraku nso message ne yɛhu yɛda ase ma memra normal SMS na me money tew na me nso so we se obo ba yɛda wase papa any motivational message ya wode brɛ yɛn onyame nhyira wo kɔso a ne yɛ adwumaden fama yɛn osom yɛ bo na de bia yɛ bɔ mpa yɛ ma so onyame onhyira wo yɛda ase we nso obo ba obagye adi sɛ chema wontumi na no bɛka sɛ aman bi betumi abagana ha bɛpa mampani akufu ado kyɛw sɛ yɛsrɛ wo bra bɛdi mampani wɔ yɛ hɔ ma yɛn sanse wa mamu ɛfɛ ɔsi MPP ayo Steven edifri aboabo ɛna ɔde baayɛ we nso obo ba why always when the MPPs omunya platform no a they keep on saying that not then handle power to any okay osinya de ombejai amanyo 2 minimum edi ama NDC for na so ochina na especially osi NDC for no ya omkasa ade kire no pese omkire sen on de onte ase kra onte ase abatfo no awie ye na ebehunu chale ankasa we nso ye frɛ no kwasi nyantachi achim asene na odi firi aba na okire se ohima afia mpofoa ene yeso ye doctor oyɛ doctor de ne obo ba wo ye professor we ba no interviewer yo yate ye da ase minimi nua ba we nse obi inflation by sako de eno na e ba be settle discussions na ekoso ni nyina ene nti mom friend ma me debate no ye mo inflation mo opani no obi a ho bedwo Enoch edifri eye jiwani ene wo kire se ni amo kan fa ayisek ho no eye no kre pa no no wako school wo hopen ni eye ka no eye no kre abusua ye da mu nyina mo asene mo adwen kire amore beto adwumadie ne so ebre ma ye kwan me ye de asi ha na fa adwumadie ahodo aka no so aba wakwan emu enti ye beso so